Mpakyɛw me fii Dwaben na ɛbaeɛ. Okay um w'asɛm ne sɛn? Wom sɛ um wonyɛ foforɔ deɛ but um w'asɛm ne sɛn? Mpakyɛw Hyɛ aseɛ m'asɛm. na ka ne nyinaa sɛdeɛ ɛsisii yɛ no nyinaa ma me ne nyinaa. Mpakyɛw m'asɛm a mede baeɛ ne sɛ na meyɛ adwuma wɔ Adwaase meyɛ hairdresser nti meyɛ adwuma no ara na Mubarak ɛbaa hɔ nom sɛ ɔbɛbue N'adwuma bi wɔ hɔnom nti ohia light nti memma no light. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ na dabɛn na ɔbɛgye ne deɛ ɛna ɔse ɔregye bi but ɛnyɛ ready nti memma no ntwe me deɛ no bi ɛyɛ ready a na wayi afiri mu. Ɛna mekae sɛ ɛneɛ ɔntwe bi. Nti bɛyɛ 2 weeks time na mekɔnya accident. Nti menya accident no na ɔfrɛɛ me sɛ eh, prepaid no asa. Ntsi ɔbɛgye key no na ɔagye card no akɔtɔ bi agu so na mede maa no. Ntsi ber yi na mekaa sɛ neɛ lady bi nkɔgye key no na ɔnkɔbue ma me na ɔnhwɛ hɔ ma me. Girl no kɔeɛ a ɔse ɔmfa key no mma no. Ɛna girl no frɛɛ me ka kyerɛɛ me. Ntsi ɔfrɛɛ me ka kyerɛɛ me na mefrɛɛ Mubarak ka kyerɛɛ no sɛ me na mesomaa girl no sɛ ɔmmɛgye key no mbue ma me na meyare na ɔnkɔhwɛ hɔ ma me. Nti mefrɛ no ɔse wate ɔde bɛma no. Afei girl no kɔeɛ a wansan amfa ama no. Meteeɛ ara ne sɛ Mubarak ayi me nnoɔma no afiri container no mu, atwitwa container no ho de ɔno no de yɛ ɔno n'adwuma. Nti mefrɛɛ no ma me wɔfa baako frɛɛ no ma ɔbaa Adwaben. Ɔka kyerɛɛ me sɛ menkɔpɛ baabi na mepɛ baabi a ɔbɛyɛ me container ma me. Saa tam nso meyare na mentumi nsɔre nkɔpɛ baabi. Nti me ho tɔɔ me kakra na mekɔhwehwɛɛ baabi na mekɔnyaa bi na mefrɛɛ no sɛ manya baabi nti ɔmmɛyɛ me container no ma me. Afei deɛ mefrɛ no bi a wablɔke me line, mefrɛ no a mennya no. Nti mpakyɛw mede bɛdan mo na. Okay, ata um, ɛhɔ no um, hwan na ɛde maa wo? Mepakyɛw sɔfo maame. Ɛwɔ hene fa? Mpakyɛw Adwase, Mango Road. Sɔfo maame bɛn? Sɔfo maame Vic. Um, na wokɔ n'asɔre anaa? Mepakyɛw na me ne Nana te. Wo ne na te fie he? Mepakyɛw efie no a container no si anim no. Ɛyɛ sɔfo maame no afie anaa? Mepakyɛw obi deɛ na na sɔfo maame no hwɛ so ma no. Okay, nti um, asase no baabi a eh, sɔfo maame de maa woɔ sɛ fa wo container si na ɛyɛ tire wɔ hɔ no, ɔtɔn hɔ maa wo anaa? Mepakyɛw wantɔn hɔ no ama me. Sɔfo maame no ne efiewura no kasae, ɛna efiewura no kaa sɛ ɔmma memfa nsi hɔnom. Okay. Nti me mekɔe no obiara nni hɔnom. Okay, nti wo wo tenaa ɛhɔ ara bɛyɛ mfie sɛn? Metenaa hɔ bɛyɛ 2 years. Okay, na um, deɛ ne fie no no no, wammɛka hwee ankyerɛ wo Mepakyɛw sɛ wammɛka ebia hwee. um, woatena wode wo container no asi hɔ ayɛ tiri akyɛ, wɔn anyɛ wo hwee, sesei deɛ eh, bɔ mmɔden ara na ma wɔn biribi kakra. Mepakyɛw wammɛka biribiara. Efie no, wo han no mfie sɛn? Mepakyɛw sɔfo maame na ɛhan yɛ, ɛna ɔmaa yɛbɛtenaa mu. Oh, na kyerɛ sɛ wo koraa woantua Mepakyɛw ɛdan ka? daabi, mepakyɛw daabi. Ah, nti na ne sɔfo maame na ɛda dan koro? Because Mepakyɛw sɔfo maame na akyire ɛhan yi. yɛ na akɔtena mu deɛ a. Mepakyɛw akyire sɔfo maame tu firi fie hɔ nom, ɛna dan no a na ɔno da mu no, ɔde maa me ne girl bi na ne yɛ dam. Nti na sɔfo maame nte hɔ bi. Na efiewura no ankasa no, wonim no? Wohuu ne Mepakyɛw pɛn? mehuu ne pɛn. Mehuu ne pɛn but ɔbaa na ɔne yɛn nni asɛm biara. Enti bere a na sɔfo maame nya ntuu ne dan no mu maa wo ne w'adamfo bi nkɔdaa mu no, hefa na na wowɔ? Pakyɛw na mewɔ me papa hɔ nom wɔ Aprade. Nti sɔfo maame tuu yɛ no, but Ɛna. saa time a wo wɔ wo papa wɔ Aprade nyinaa no still na wo container si anim hɔ? Mepakyɛw na esi ɛhɔ. Na sɛnea na wunya mmɛtenaa hɔ, si dɛn Me na me sɔfo maame tumi bɛtenaa maa space a? Me me di kan bɛtenaa hɔ nom ansa na mewɔ baabi foforɔ ɛne yɛtuu me na mesrɛɛ sɔfo maame no ɛsɛ mesrɛ no menya baabi mfa container no nsi nti wɔne efiewura nkasa ma me na memfa nsi hɔ. Okay. Ɛna ɔkaa sɛ Kasa ɔne kɛse ma me. Ɛna ɔkaa sɛ ɔne no bɛkasa nti memfa nkɔsi hɔ nom. Enti sɔfo maame tuu ne dan no mu no a wo ne w'adamfo no kɔkɔ tenaa mu no, edii mfeɛ sɛn ansa na aberanteɛ no reba hɔ? Pakyɛw enyaa bɛyɛ 2 years. Okay. 2 years no, ɛtɔrɔ bi a na sɔfo maame ba hɔ? Pakyɛw ae, na Alright, ɔba na hɔ. ɔbɛhwɛ fie no so Mepakyɛw ae. because ɔno na efie wura no ankasa de ahyɛ ne nsa Ɛhyɛ so ne ɔnhwɛ nsa. so ma no. Enti Mubarak asɛm no baa mu bere bɛn? Because mokɔtenaa hɔ nyinaa sɛ na wunhu Mubarak da? Mepakyɛw, na ɔmaa hɔ da. Okay, nti ne deɛ no baa mu bere bɛn? Oh ne deɛ no asɛ ɛkyɛɛ kakra ɛkyɛɛ mekɔɔ hɔ no ɛkyɛɛ ansa na Mubarak ɛɛba. Ɔbaa no sɛn? Na maame bi na na abobɔ ɛyi bi asi hɔ sɛ ɔbɛnoa aduane wɔ hɔ no nti maame no firii mu ɛna ne kunu no kɔtɔn container ketewa no maa no nti ɛhɔ na Mubarak baa sɛ ɔɔba abɛtɔ ɛyi no ɛsi hɔ nom no na Ɔba abɛtɔ deɛn? Ɛɛ maame no container no ɛsi hɔ nom no Nti mebisaa no sɛ ade ɔde rebɛyɛ dɛn ba a, wanka ade korɔ na ɔse ɔno koraa ɔnnya nhu ade korɔ a ɔde rebɛyɛ. Nti ɛhɔ nom na ɔyɛɛ sɛdeɛ ɛhɔ no sua nti wɔ ɔbaa mu wɔ hɔ nom no ɛna ɔse ɔne fiewura no akasa ɛna me so okay ɔne fiewura no akasa deɛ menni problem ɛna ɔbɛyɛɛ ɛbaa wɔ hɔ nom ɔbɛbie baa wɔ hɔ nom. Okay Nti tam a ɔba abɛbie bar no ɔrebɛtɔ saa maame no contain ayi ketewa no de abɛyɛ bar no nyinaa no na wonya nya accident na woda so wɔ hɔ? Mepakyɛw na mewɔ hɔ. Okay nti ɔno nso bae na ɔka kyerɛɛ wo sɛ yɛde hɔ ama no anaa? Mepakyɛw ɔno ka kyerɛɛ me sɛ wabɛtɔ maame no container no but wanka sɛ Na sɛ maame no efiewura no. container no na esi efie no anim? Mepakyɛw na Ɛyɛ esi fi korɔ no ara asase so? Mepakyɛw na esi me me deɛ no nkyɛn Good. hɔnom. Enti ɛm, wobisaa sɔfo maame sɛ, O, aberanteɛ bi aba ha, ɔse sei ne sei ne sei, na wonim no anaa? Ɛyɛ nokorɛ sɛ ebia mo na mode ha ama no anaa? Sɔfo maame bisaa no. Pakyɛw, daabi, na sɔfo maame koraa nnim boy no. Ah, woammisa no, na esi dɛn na ahunu sɛ onim boy no? Na onim no. Ah, wo se, mebisaa sɛ, wobisaa sɔfo maame no sɛ, Pakyɛw, because mammisa no. woatena fie hɔ akyɛ, meboa, Pakyɛw, ɛna aane. wo na wo container si hɔ a wode yɛ etire, ɛna Pakyɛw. obi aba wo nkyɛn sɛ, Sei ne sei ne sei. Enti adɛn na woammisa sɔfo maame no sɛ, Hɔhoɔ bi aba o? Wɔse maame no kɔntena, maame no a na ne kɔntena ketewa si hɔ no a wafiri mu no, wabɛtɔ. Enti wonim no anaa? Wɔbɛtɔ no wɔ hɔ because seesei maame no kɔ. Enti moreover no abɛyɛ sɛ wo na wo efie no koraa na ahwɛ soɔ. Woammisa? Okay. Ɛna ɔno baeɛ na ɔka kyerɛ wo sɛ yɛatɔn kɔntena ama ama no. Ɛno ara ne ne nkɔmmɔ a ɔne wo diiɛ. Enti. Maame no a ɔfirii mu no, ne kunu no na ɔsɛ ɔtɔn hɔ no, ɔde container no maa no. Ok, nti wɔde maa woɔ ɛɛm wɔde ama no, watɔ, wɔkyerɛkyerɛ mu, woanhunu ɛɛm sɔfo maame no nso wɔ hɔ da? Mepakyɛw, mɛ wamma hɔ nom. Ok, nti ɔyɛ wieɛ ansa na wonya accident no anaasɛ wonya accident no kɔ daa fie ansa na ɔreba abɛkyerɛ n'adeɛ no mu de abɛyɛ Mepakyɛw, baa? ɔyɛ wieɛ na na ɔmfa, ɔmmɛ, ɔmmɛbiee ano. Nti ɔyɛɛ ready no na ɔfrɛɛ me sɛ waba na me so okay ne wɔntwe light no bi. Nti ɔyɛ na ɔse ɛyi na sa. Ɔntwe light ɛwɔ wo container nim? Me container nim. Ɛna ɔfrɛ me sɛ ɛɛ light na sa na me sɛ ɛneɛ ɔmmɛgye key no na ɔnkɔtɔ bi ngu so na ɔnyi so nti me baa. Nti wo de wo wo de wo container key maa no? Mepakyɛw ae. Wo de wo container key maa obi a wonim no sɛ ɔnkɔ mu? Nneɛma no a ɛwɔ mu no, na ehia wɔn no. Pacho, na ehia me. Nti ɔkɔɔ mu no a ɔkɔ ta twee light no wieɛ no, wɔde wo key brɛɛ wo. Pacho, na key no wɔ ne hɔ no. Deɛ nti na ɛwɔ sɛ ɛwɔ ne hɔ? Pacho, na light no, meter no bɔ inside nti ɔbɛtɔ eh, light no agu so a, gye sɛ obue container no ansa na watumi atɔ light no. Adɛn, wo yare no, woantena mo fie hɔ? Pacho, dabi, mekɔɔ Dwaben, Dwaben na mekɔnyaa accident nti ɛhɔ na mekɔtenae. For how many years? Mekɔ hɔ bɛyɛ. Woda woda after accident no woda hɔ for how many years? Bɛyɛ three years na me frɛɛ no ka kyerɛ no sɛ sɛ me hia container. Ei nti three years no nyinaa na wo key wɔ ne hɔ? Mpakyɛw ae. Na na wo baeɛ na wɔbɛyɛ ne ne ba o na three years no a woda fie no a wagya wo container key ama no na wonhuu no da no ɛna wo baeɛ na ne ne ba no aguo ɛna wasesa wo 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 nneɛma nyinaa akɔtɔn na wadwa no koraa nka ka bɛn dɛn? Mpakyɛw na wasesa nnoɔma no afiri mu no koraa. Ah, ɔsesa wo nneɛma. Wasesa nnoɔma no afiri. Ɛdeɛn nneɛma nneɛma na ɔsesae? Me dryers, m'ahwehwɛ, me rollers, me towels. Ɔse ɔde kɔɔ he? Watɔn? Ɔnkyerɛ me baabi koraa ɔde agu koraa ɔn. Na wokɔɔ fie hɔ no, wobaeɛ a wokɔɔ fie hɔ no nso, wohwehwɛɛ dan a ɛwɔ hɔ nyinaa mu, woanhu hwee? Mepakyɛw, manhu biribiara. Na wokɔbɔɔ sɔfo maame amaneɛ sɛ deɛ asi nie? Mepakyɛw, ae. Meka kyerɛɛ sɔfo maame na sɔfo maame kaa sɛ ɛneɛ memfrɛ no na ɔnyɛ Ɔmfa me ɔmmɛkyerɛ baabi a me nnoɔma no gu na menkɔfa. But yɛfrɛɛ no na na ɔno nni hɔ nom. Yɛfrɛɛ no na ɔse meyɛ ready a. Nti mayɛ a ɔmfii me. Ɛne sɛ mede aba. Na sɛ ɛɛm ɛɛm efie no metee sɛ watɔn ɔno natɔ. Pakyɛw ɔntɔeɛ. Ɛnɛ ne nnɛ yi nyinaa wokɔ hɔ ɔntɔɔ fie no? Mepakyɛw mekɔɔ hɔ kɔfaa sɔfo maame kaa sɛ memmɛfa me nnoɔma bi a na ɛwɔ ne hɔ no. Mekɔe, sɔfo maame frɛɛ efiewura no sɛ watɔn fie no ama bɔe no anaa. Ɔse wɔntɔn maa no na wɔde hann wɔn. Ɛ na sesei woakɔ fie hɔ biom? Mepakyɛw Wokɔɔ maame. fie hɔ no anya sɛn? Makɔ hɔ nom bɛyɛ sɛ bɛyɛ 3 months ni. Wokɔɔ ɔmo nte hɔ? Ba ɔmo abue adwuma no wɔ fie no anim but ɔmo asi efie no kwan no nti mekɔgyinaa adwuma no anim hɔ nom. Ɛneɛ sɛ watɔ ampa? Ɔsɛ wɔn papa no sɛ ɔde hann no. Bere bɛn na wo wo ne papa no wo ankasa koraa wo ne papa no adi Sɔfo nkɔmmɔ? maame ɛna Na se. sɛ sɔfo maame kaa sɛ sei no sɛ Ɔde akyɛ hann no. ɛnyɛ mfie sɛn? Sɔfo maame de mekɔɔ hɔ nom na ano yi adeɛ sɛ bɛyɛ 3 months ni. Ɛna sɔfo maame ka kyerɛ wo sɛ yɛnfa fie no yɛntɔn maa wɔnom. Wɔntɔn fie no maa no. Wɔ wɔ wɔn yɛ sɛn na ɛwɔ hɔ? Boys no a ɛwɔ hɔ no mpakyɛw mennim wɔn dodoɔ no. Na wobaeɛ a wobɛhunu sɛ ɛɛm wafa wo nneɛma ɛne ade wobisa no a wɔntumi nkyerɛ wo baabi a wo report no ma police? Mepakyɛw daabi na Adɛn ntia? wɔnni hɔ nom nti mennim sɛ na mekɔ report no ama wɔn abɛfa no anaasɛ. Anaa wo report no wɔn bɛfa no obi a ɔyɛ baa wɔ hɔ hwan na ɛyɛ ne baa no ma Na no? ɔnu afiri hɔ nom na wɔnni hɔ nom na ɔwɔ Accra. Nti ɔde baa no ahyɛ obi nsa na wɔyɛ? Mepakyɛw Ɔwɔ yere ae ɔma? Mepakyɛw daabi. Wode w'ani ankasa huu aberanteɛ no a Mubarak no ankasa anya sɛn? Mepakyɛw akyɛ. Akyɛ nyɛ akyɛ Bɛɛ nyɛ nyiano. bɛyɛ 3 years sɛ 4 years. Ɛne sɛ fie hɔ wonkɔ hɔ. Saa tam deɛ na menkɔ hɔ but Wankasa sisi. nyɛ serious. Ma meyɛ Eh? serious. Nneɛma yi a asɛm yi a woka yi ɛdi sɛn? Sɛ wo yareeɛ maa ne sesaa wo nneɛma faa wo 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 dryers ne wo ho nneɛma nyinaa a wohunu baabi a ɔde a wɔde afa yi ɛdi sɛn? Me ɔsesaeɛ no mefrɛɛ no yɛfrɛɛ no no ɛna ɔkaa sɛ menkɔhwɛ baabi na ɔde bɛ ɔbɛkyerɛ me baabi a me nneɛma no guo na wabɛyɛ container no ama me. Nti mekɔhwehwɛeɛ no a mefrɛɛ no sɛ Bɛyɛ makwanya baabi nti ɔmɛkyerɛ me nnoɔma no na ɔnyɛ container no ma me no ɛna mefrɛ no a afei deɛ wa blocke me line. Ɔka sɛ ɔma obi ayɛ container no bi de ama wo? Mepakyɛw ae ɔka sɛ ɔbɛma obi ayɛ bi ama Wakɔ me. hu nipa korɔ no? Mekɔ hu nipa korɔ no, nipa korɔ no se container no wɔn yɛɛyɛ no ɔde kɔsii baabi. Ɛhe baabi? Ɛɛ ɔse con ɛɛ. Lake side hɔ nom. Adɛn baabi a moteɛ no bɛn hɔ? Pakyɛw dabi, saa tam na me me yare nti me mennim baabi a ɔde me Aha, kɔsii. wo ba wo baa ha kɔɔeɛ no container no woanni Me me akyire? baa ha kɔɔeɛ no me kɔdii akyire, na me me container no ɛna me ka kyerɛɛ no sɛdeɛ ɔnyiyi deɛ ɛnsɛeeɛ no na ɔmfa ebi nhyehyɛ ho ma me, eti ɔfrɛɛ Abeeku ɛna Abeeku yɛɛeɛ. Abeeku yɛe sɛ wɔayɛ container no asi hɔ no, aka sɛ ɔbɛbɔ so na wayɛ ho asiesie mu ama me de me nneɛma agu mu. Mefrɛ no a, me de wablɔke me line. Abeeku nso sɛ ɔfrɛ no a, ɔnnya no bio. Wode w'ani ankasa kɔ kɔhwɛe? Mepakyɛw, ae, wɔyɛ, na mewɔ hɔ nom. Okay, um, yɛ, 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 yɛfrɛ Mubarak na yɛabisa no sɛ dadaada. Mese, wo, wode wei no baeɛ no a wokɔeɛ no anya, anya abosonsɛm? Me pakyɛw me ba ha kɔɔ yɛ no bɛyɛ 4 months. Wa wafrɛ wo da? Me pakyɛw wɔn frɛ me. 5 months o wɔn frɛ wo da? Pakyɛw Na me daabi. pakyɛw o baabi a sese wo wo teɛ no ɛne baabi a ɛnka ne no na wo teɛ no ɛmu twe sese wo te hene? Pakyɛw sese me te Dwaben. Ɛmu twe? Pakyɛw ɛne adwa ɛwɔ adwa ase adwuma no wɔ adwa ase. Good adɛn na wontumi nkɔ nkɔtɛ no wɔ baabi a wɔyɛ ba no because sɛ efie no wahane o sɛ wato o ɔyɛ ɔwɔ hɔ nti adɛn na ɛyɛ a bi a wonkɔ hɔ na wo ne ne nkɔdi nkɔmmɔ wosuro Mepakyɛw no anaa? mensuro no mɛkɔ na obie ni adwuma mu hɔ mefrɛ Ah boy nti no a. wa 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 wayɛ ba ne hunu. Ɛme sɛ Okay. me meyɛ a ɔmo. Hello. Hello. Abe um, memo ha akye. Hello. Hello Abeku me wakye o. Yeah, no. Me pacho na ho te sɛn? Nyame adom o na wo so ɛ. Nyame adom me ho yɛ paa. Me pacho me din de Marcos na me yɛ adwuma wɔ Ezra FM na Ezra TV. Yɛ yɛ nua baa bi de n'asɛm bɛdan yɛn sɛ na ɔte fie bi mu a ɛm yɛ wura bi a yɛfrɛ no Mubarak nso ɛbɛ ɛbɛ tɔɔ fie no so ɔbɛhan yɛ ɛna ɔbɛgye container wɔ anim hɔ na ɔyɛɛ ba a, bɛwie akyire no na ɔno ne ne container ɔyɛ mu etire no eh, Mubarak atwitwa. Yɛne Mubarak di nkɔmmɔ maa no kaa sɛ ɔma wayɛ container no bi de ama ababaawa no. Sɛ wobɛkae a, mepakyɛw wawie? Ehm, pakyɛw ae mekae. Mekyɛ sɛ, woawie container no a Mubarak kaa sɛ yɛma ataa firi yie no, woawie? Ah, Mubarak no deɛ ɔkaa sɛ yɛmma eh, mason ɛna welder nkɔyɛ ho adwuma. Wɔayɛ ho adwuma awie. Ana kyerɛ sɛ wo ankasa woawie container no kama ama wɔn akɔgu fam hɔ deɛ sɛ woayɛ ho adwuma awie? Ɛɛ, seesei a soro no na aka. Nti ataa frɛɛ me na mese o, ɛno deɛ Mubarak nka ho asɛm. Ah, na kyerɛ sɛ, ɛm, sika a wɔde maa mo sɛ momfa nyɛ nanso nti na mommɔɔ so nwieeɛ no anaasɛ sɛn? Dabi, sɛ Mubarak no, ɛso bɔ no, ɔne me nkaa ho asɛm. Na wotee ne nka kyɛ? Ɛɛ, daabi, metee ne nka kyɛ kakra. Na wo ne no nnii ho nkɔmmɔ sɛ ebia kɔntena no moayɛ na aka so bɔ? Ae, ɛno deɛ ɔyɛ aware, ɔyɛ aware sɛ aka so bɔ. Nti na ɔse wo ne no di nkɔmmɔ ɔyɛ aware na ɔse dabɛn na ɔbɛma ma complete? Ɔnkaa ho asɛm, ɛno deɛ ɔnkaa ho asɛm. Na ɛyi, ɛ, na ɛfiri yie waba hɔ abɛhwɛ kɔntena no? Daabi, sɛ ɔno ankasa deɛ ɔwɔ, ɔwɔ Accra. Dabi, ɛnyɛ Mubarak na meka yi, ɛfiri yie no ankasa no a yɛyɛ container no ama no no, waba hɔ abɛhwɛ? Ah, sister no anaa? Mepa kyɛw, Ataa aane. no anaa? Ataa ankasa anaa? Mepa kyɛw, aane. Erm, last week na me kasaɛ sɛ ɔno ara nya ho a ɔnkɔ, na ɔsɛ ɔwɔ hospital sɛ biribi saa. Nti meka kyerɛ no sɛ me nso mɛtu kwan kakra nti sɛ onya ho a ɔnkɔhwɛ. But mason ni ne welder no, adwuma a na ɛsɛ ɔmo yɛ deɛ ɔmo ayɛ wɔ hɔ awie. Nti sesei esi hene fa? Ɛwɔ Ayigbe ase side no. Okay okay na kyerɛ sɛ wo deɛ w'afa mu deɛ bi a ɛwɔ sɛ woyɛ wɔ ho deɛ wa complete nti sesei aka carpenter ni a ɔno nso bɛba abɛbɔ so na biribiara ayɛ set. Ahaa sɛ me me deɛ me no ehm yɛnfa no sɛ na me ne Mubarak na ɛyɛ adwuma but ɔno no wɔ Accra no nti because sɛ container no wɔ ha no biribi ani a ɔsɛnde me sika a na mapɛ nkorɔfoɔ ma wɔn ayɛ nti that is how I'm involved with the container no. Okay na ɛyi eh, Mubarak ne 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 bar no ɔda so yɔ? Ae ae ae. Mepakyɛw ebia na abenya information kakra de ama me. Efie no a na ɛfiri yie ɛm container no si anim no a Mubarak nso abɛyɛ ne deɛ asi anim no watɔ anaa wɔhan? Ɛɛm saa details no deɛ mennim deɛ but meyɛ sure sɛ wahan. Wahan ok mate me mepakyɛw medase paa. Okay alright. Okay ɛnti ɛm ɛfiri yɛ yɛn try Mubarak line no nso na yɛhwɛ sesei wokɔ ɛno sɛ nokorɛ sɛ aka mɔsoɔ. Mepakyɛw aka mɔsoɔ ne emu nnoɔma na wɔde bɛgu no wapanan mu no. Na wayɛ dɛn? Na wɔde plywood no afa container Na no ɛm mu. ɛ ɛyɛ dɛn na sɛ wode wɔ hɔ no ɛma no sɛ yɛ a wɔmɛtwe wɔ wɔntɔ light no bi na ɔmfa nyɛ n'adeɛ nti ɛsi dɛn na ɔde ne nsa kaa container no? Ma mpakyɛw. Wɔtwitwaeɛ anaasɛ ɔyɛ no dɛn? Mpakyɛw aa wɔtwitwaeɛ. Wo na amaa no kwan? Mennim ho hwee. Nti si dɛn na wɔ wɔtumi nya saa tumi no sɛ Otwitwa wo container na wo nneɛma gu mu because mente Mennim aseɛ. deɛ nti a wɔyɛɛ saa. Adɛn wo ne no bɛtwe mpena anaa ɔbɛsɛe wo pɛ? Mpakyɛw daabi. Wogye di? Mpakyɛw aane. Esei ɛyi nneɛma no nneɛma bɛn ne bɛn na na ɛwɔ mu? Ɛdeɛ nneɛma? M'ahwehwɛ, me dryers, me nkonnwa, me rollers, me towels, nneɛma a yɛde yɛ eti Nwadwu biribiara bi wɔ. Ok yeah ɛm sɛ wode gu nsani ani a ɛho ka nyinaa no ɛbɛyɛ sɛ sɛ kɔba sɛ yɛgye sika no a because sesei deɛ ɛboro 3 years ɛn nti no nneɛma no bi wɔ hɔ a. Container no kɔdii ne nsa no mu koraa deɛ ɛmfa sɛ ɛfiri sɛ mede key no maa no no deɛ ɛbɛyɛ 5 years koraa. Nti me mehyɛɛ aseɛ sɛ mayɛ ready nti ɔnyɛ container no ma me no ɛna bɛyɛ 3 years. Okay, na kyerɛ sɛ nneɛma no ebi wɔ mu koraa no a asɛe. Pakyɛ ae. Nti sɛ kɔba sɛ ɔyɛ a gye sɛ ebi a ɔtɔ foforɔ de ma wo. Pakyɛ ae. Nti ho ka no bɛyɛ bɛyɛ sɛn? Pakyɛ Sɛ ɔkyɛke nneɛma no a na ɛwɔ mu no nyinaa no a. Pakyɛ gye sɛ yɛto yɛbo kyɛke no yie. Pakyɛ gye sɛ yɛto yɛbo ase kyɛke. No yie. Wowɔ ba? Pakyɛ mewɔ ba baako baako. Wo ne bɛrima na ɛteɛ anaa wo ne no agyae? Pakyɛ me ne no nni hɔ. Wo ne bɛrima no nni hɔ? Mpakyɛw dabi. Adɛn? Mpakyɛw ɛnyɛ biribiara. Ei, ɛnyɛ biribiara sɛ, ɛnyɛ biribiara nka ne nni hɔ. Wo ba no anya mfie sɛn? Mpakyɛw ɔkɔ 3 years. Ɔbaa anaa bɛrima? Bɛrima. Nti ɔwɔ bɛrima no hɔ anaasɛ ɔwɔ wo hɔ? Mpakyɛw ɔwɔ me hɔ. Okay, na wo, wo, Mubarak yɛɛ wo container ne sei no, deɛ adwuma ɛne sei woyɛ? Mpakyɛw, mete fie saa, menyɛ adwuma nti sɛ ebi a obi ba na sɛ nea onim sɛ mebɔ tiri no nti ɔba na mebɔ tiri asɛ menya no 1 1 sɛ ama me koraa me ho kyerɛ me. Ah, nti bɛɛ 5 years no nyinaa wote fie a wonyɛ adwuma? Na ade adwuma nko ara ne tiri yɛ? Eh? Mpakyɛw, menya accident no, memu na me nsa wie na ahoɔden hyɛ dɛ ne mu. Me koraa me deɛ saa, menya bi, ahoɔden nim mede tea. Nti mepɛ sɛ menya m'adwuma no na meyɛ. Na saa bere yi a yɛnya ahu de sɛ wɔwɔ Nkran, Nkran wonim baabi a ɛwɔ? Mpakyɛw daabi. Ɛɛ, na wowɔ ba baako yi, na bɛrima ebia na wo ba no papa no wɔhwɛ no kama nti no, ahokyerɛ nhyɛ da nyɛ ayi saa. Ahokyerɛ wɔ hɔ ma. Ɛyɛ dɛn na ahokyerɛ no wɔ mu? Mente wo nka, kasa kɛse na yɛntie. Mpakyɛw, ahokyerɛ no wɔ hɔ ma. Nti sɛ wontumi nso adeɛ, wontumi nto adeɛ, wontumi nyɛ hwee. Meso, mentumi nsoa, meso adeɛ na memu. Memu awɔ ba koraa na na mebrɛ. Wo ba no kɔ sukuu? Mpakyɛw. Ɔkɔ sukuu bɛn? Mpakyɛw, ɔkɔ Anglican. Wo ne wo maame ne wo papa na ɛte sisi anaa? Mpakyɛw, me ne me maame na ɛwɔ hɔ. Na papa wɛn? Papa wɔ hɔ. Hey, sister, asɛ deɛ ɔne wo bɔyɛ na ɛkasa yi. Mpakyɛw, me papa wɔ hɔ. Wo maame ma moyɛ sɛn? Mpakyɛw, ɛyɛ three. Wo na ato so sɛn? Mpakyɛw, me na meyɛ last. Wo ka akyire nti na asɛ otirim yɛ ɔdɛ no. Wo maame wɔ mfie sɛn? Mpakyɛw, me maame wɔnte ase. Ah, meka sɛ ɔsɛ wo maame te ase, wo papa na ɛni hɔ. Me ne me step mother na Awo ɛteɛ. ɛna teɛ. Wo ne nana atena? Mpakyɛw. Woahunu wo maame anaa? Mpakyɛw, me maame ɔkɔnya accident. Oh. Ɔno nso deɛ yɛ accident saa. Mpakyɛw. Adɛn na ɔkɔyɛ agyidwam? Mpakyɛw, ɔkɔtɔɔ ntoosi. Ɔkɔɔ dwa. Nti wɔreba no na kaa ebi ne so. Mente. Mpakyɛw, ɔkɔɔ dwa. Kafra. Kafra. Super yi no. Okay. Aha yɛ Ezra 94.1 FM, Ezra TV. Makosɛm dwumadie no, ɛno na wohwɛ na afei wotie no. Um, yɛ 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 yɛbɔ mmɔden sɛ yɛbɛnya Mubarak na yɛne no atoa yɛn nkɔmmɔ twetweɛ no ɛso. Na ɔba papa no ofiri hene? Nsu. Nsu. Ada wo maame ofiri mu na wosu anaa? Kafra. Menkae wo yaw. Kafra. Wama me werɛ ho. Kafra. Ɛnapa. Akyɛ kakra nso nso ɔte ne nka nso osu. Na kyerɛ sɛ enu na ɔyɛ ɔbaatampa. Onyame ɛmfa ne kra nsie yie. Kafra. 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 Mpakyɛw, frɛ frɛ Mubarak na yɛmfa ne nto. Sorry, the person you called cannot answer at the moment. Please try again later. Okay. Ma yɛntwa. Mpakyɛw, me wɔfa na ɛfrɛ no. Okay, na ɔsɛ dɛn? Ɛna obisa no sɛ ɛdeɛn nti na wɔyiyi container no mu nneɛma no. Wɔamfrɛ me ama ma meyiyi me nneɛma mpagya me container no, ɔno ade ne pɛ ɛyiyi nneɛma no firi twitwa container no. Nti hɔ no ɔpa akyerɛ sɛ wayɛ mistake wɔ hɔnom. Ɛna me wɔfa no kaa sɛ ɛneɛ wɔnyɛ container no ma yɛ. Ɛna ɔse meyɛ ready na mekɔpɛ baabi a ɔbɛyɛ container no ama yɛ. Oh, okay. Nti ɛde asɛm na wɔde ɛma Mubarak. Otu ama no no. Sɛ wɔte me nka a, baabi a ɔwɔ biara, mehia me container. Ɔmmɛyɛ me container ma me na ɔmfa me nneɛma ngu mu ma me na menya kwan meyɛ m'adwuma na me nso me ho kyerɛ me. Sesei baabi a wowɔ pɛ na ɔmo yɛ sii yɛ anaasɛ ɔno a onyaa baabi a na ɔyɛ de sii yɛ? Mepakyɛw, mekɔpɛɛ baabi ɛna ɔmo de sii hɔ maa Okay, me. alright, okay. Ama, Mami. Fa me kɔ dwom. Yo, abusua, yɛ kɔ dwom na mame. Send her what's happened to her mom, but I want her to know that everything happened for a reason because I see my mom and my dad at the age of 18 years whilst they were alive, and I've struggled a lot, and I started taking care of myself at the age of 14 years. There is no support, so mama, tell her to find something to do and work out to support her life because owu kradeɛ nkwa ntumi ngye. And mama tell her that I want her in my life. Obi sɛ ɔpɛ because I'm I'm falling in love with her but I, I have one child and um, God bless you for good work. Obi na abu dam asese. Ee deɛ. Ɔsɛ ɔno nso awofo wi na ɔwɔ 14 years. Nyame ahyira wo. After na ɔno ara na abɔ mmɔden ahwɛ ne ho ara kɔpem saa bere. Mm, nti na kyerɛ sɛ deɛ teɛ ɛno no. Ɔsɛ ɔyɛ adam. Na wo nso ɛ. Wo nso ɛ. Agye sɛ ohu nansa ho. Agye sɛ ohu nansa ɔba ba bra na ɛbɛtra se na afei. Ɛɛ ɔpɛ sɛ ohu nansa gya na ɛno ano no. Okay, um, yɛbɛse akɔ na afei. Um, me ne me nuabaa yi atoa yɛn nkɔmmɔ twetweɛ no so. Ɔbapa ma me ma wo akye abɔ sɛ. Mm. Mampakyɛ yɛn na. Na wo ho yɛ deɛ? Mampakyɛ nyame adom. Mm, yɛde Kristo ase wodi ne wiem. Pakyɛ mede ma abena. Ɔba abena abena deɛ abena deɛ yɛ ame ntampɛ. Bɛdeɛ wa ID card. Abena twene Linda Tweneboa. Linda Tweneboa. Linda firi ne ne bae. Mampakyɛ mfiri m'aban. Okay, ɛna na wo bae. Um, na yɛfrɛ ɛyi ɔba yi papa menka no saa for now ɔno ne anim sɛ ɔba ne papa no no meboa good nti wode ne baeɛ no um, asɛm a wokaeɛ no sɛ ti mu kakra na yɛnkɔ ahoma no so na yɛne no ɛnkasa. Mampakyɛ mede bɛda mo sɛ me ne bɛrima bi a wɔfrɛ no Kefosu na mewoo yɛ ne nyinaa no na wɔyɛ te sɛ deɛ wɔrehwɛ aso ɔnhwɛ. Ɛyɛ kakra na aso wɔsɛnde sɛnde kakra kakra ba. But ɛbɛyɛ bosome ne bɛyɛ na awɔtwe mmienu ni. Wɔsɛnde me sika no, wɔse ma anaase. Nti wɔmma me bio. Firi hɔ soso no, mafrɛ no afrɛ no afrɛ mfrɛ no a wɔmfa. Ɛne sɛ n'ano mede bɛda ama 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 bio ma ayi me baeɛ. Okay, nti wobɛkyerɛ mu kakra de akyerɛ. Menim deɛ nti a aberanteɛ a wahyia woɔ na ɔdɔ woɔ na wɔne wada na moawoɔ na afei wɔ so ɔnhwɛ ne ba. Nyinsɛn no mu nsɛm no nyinaa te sɛn? Mampakyɛ nyinsɛn no ne nyinaa sɛ nyinsɛn no wie a me manhu manhu sɛ sɛ na na menyem anaasɛ sei na me ne mefa sɛ mpakyɛ mehyia no no me me ne ne nyemyɛ na na mennim ɛna mesa akɔhyia wɔ bi a ɛno so me ne ne tena kakra. Pɛ sɛ ɔno kyerɛkyerɛ mu deɛ nti na wakɔhyia wɔ bi na ɛm wonyem na wonim mpakyɛ wei ɛne wo baa di nkan. Mampakyɛ daabi ma wo mmienu dada. Okay, na kyerɛ sɛ wonim sɛdeɛ wo ankasa wo nyinsɛn si teɛ because me menyema deɛ ɛma mehunu ne sɛ adeɛ a meba abɛnyema adeɛ a me kɔn dɔ a mɛdi ne paa no menyema mehu yɛ a wobɛhu sɛ me wedeɛ mu asesa me na mahunu sɛ menyem. Woawo mmienu dada deɛ nti na woasie woɔ? Kyerɛkyerɛ yɛ mu. Mampakyɛ manhu manhu sɛ me kyerɛ sɛ nneɛma bi a menyema a ɛdɔ me kɔn anaasɛ bi a ɛma mehu sɛ menyem no wei na ama ama me so ntɛm menhu saa menka nko manhu ne ntɛm mennim ma anyɛ me saa ntɛm. Wei ne yɛ ba ba bɛrima na baba? Bɛrima. Okay, ɛna wo ma yɛ a mpanimfoɔ no nso yɛ mmaa anaa mmarima? Mampakyɛ panyin no yɛ bɛrima na ɔbaa di ne so. Nti wanyinsɛn baa nyinsɛn bɛrima nti nka abɛhunu? Manhu ma. Okay, kyɛ mi mu wohyia no wɔ hene ɛdɛn na esi yɛ a deɛ na esi a wo ne ne gya a yɛkɔfa afoforɔ nyinsɛn ne ade ba yɛ a wanhunu ne ayɛ ne papa paa akɔfo ɔhaw yi abrɛ wo? Mampakyɛ o, mebaa kurom bɛtɔn nneɛma ɛna na meekɔ fie na adeɛ asa nti mede ɔkɔ ɛna na ɛyɛ last car wɔgya hɔ load ɛna agya mefo me nneɛma na ɛyɛ mmienu nti na baako so me ɛna na baako so da ayi mede agya wɔ bi sɛ meekɔ aba abɛfa nti baako na mede kan de baeɛ no na ɔsi ɛnsa mesi dɛ mekɔfa baako aba meba na ɔyɛ sɛ ma ne mate ne mfa nhyɛ mu na deɛ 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 sɛ ɔpɛ number ɛsɛ meyɛ ɔgye hyɛ maa me a ɔyɛ so meyɛ sɛ meforo kaa na ɔkaa sɛ memfa me number ma no ama mede maa no. Okay. Na saa bɛ wo aberanteɛ de frɛ sɛn? Mampakyɛ ɔde Kefosu, Benjamin Kefosu. Na ɛberɛ a ɔkaa sɛ fa number ne ma no no na wonni um, bɛrima bi awɔ abrabɔ mu? Mampakyɛ daabi nkɔ na matena hɔ bɛyɛ 3 years koraa. Matena hɔ bɛyɛ 3 years. Na watena hɔ bɛyɛ 3 years? Mampakyɛ. Yɛ a wɔmfa bɛrima? Mampakyɛ. Ti di asɛm na ɔka yɛ ma wohunu sɛ deɛ nti na na watena hɔ 3 years a wɔmfa bɛrima kyerɛ me ɔfa ma question sɛ deɛ nti na na watena hɔ 3 years yɛ a na wɔmfa bɛrima? Ɛnyɛ biribiara na mea me se mehwɛ adeɛ kakra. Ɛdeɛ ade na na wohwɛ? Ma na meyɛ m'adwuma. Na meyɛ m'adwuma. Adɛn, wohyiaa no na wagyae w'adwuma no yɛ? Na meyɛ, sɛ kurom na mebaeɛ a meyɛ no, wɔhyiaa me no, Ɛnti mekɔ sɛ na fie woyɛ wɔhyiaa w'adwuma me. nti na wayɛ w'adwene sɛ womfa bɛrima. Nti deɛ nti na ɛɛ wɔno adwuma no da so yɛ nsɛeɛ na ɔno bɛkaeɛ a wotieɛ? Ɔno no, mampakyɛ asɛ wanyini kakra nti na mefiri sɛ bi a ɔnsa na na n'ano no meka na mefiri sɛ bi a ɔno deɛ wɔnte sɛ boys no bi anaasɛ bi a n'adwene mu kyɛ sɛ biribiara bɛkɔ kama ama me ɛno nti a. Adɛ boys boys no bi se wo pɛ berɛ a na wo twɛn kakra no wo faa bɛɛma no ma ebia ɔyɛ wo basaa na na wohu sɛ boys no Nokorɛ deɛ suban nyɛ. wo kɔ dwa koraa mpo a wakɔ dwa no dwa no ase koraa ebi koraa mpo a bɛɛma ɔbɛto adeɛ a wɔtumi se wo pɛ wo te kaa mu o ebi ebi mpo a baabi a wote o bebree but na wei no me me hwɛ me firi sɛ bi a ne mfie no akɔ anim nti ebi a wɔbɛtumi ayɛ nneɛma pa kakra ate sɛ ka mɛfa no sɛ wɔn deɛ wɔanyini no nti ka ebi a nneɛma wɔnyɛ me basaa haa Mm, wanyini ne mfie bɛyɛ sɛn? Wode. Ma 50 deɛ ɔbɛnya ɔbɛnya koraa na ebi koraa waboro kakra. Mm, ɛna wo nso wɔ sɛn? Ma mpakyɛ mewɔ 29 years. 29 years adɛn eh, wo mma mmienu ne papa no na ɔyɛ young ɔyɛ wo basabasa anaa? Wanyɛ me basabasa, yɛtenaa kama but na nneɛma one or two bi nti mekaa onya nti na Ɛdeɛn nneɛma? metwee me ho. Ɛte sɛ nneɛma asɛ wɔn sɛ me me tu wei sɛ ebia meyɛ biribi na ebi a ɛnyɛ a anaasɛ ma start adeɛ bi na meyɛ wɔn pɛ a wɔkaa me tie bɛ ɔno ne deɛ ebi a wɔyɛ saa adeɛ bi na ebi a wɔmpɛ deɛ a ɔno deɛ wɔntie. Wo ne no tena mfie sɛn? Yɛtenaa bɛyɛ ten years. Oh. Yɛtenaa 2011 ɛne egyae 2021 o sɛsɛe. I see. Ɛne mo tra kyɛ ɛne wanyɛ wo ho adeɛ? Mampa kyerɛ dabi. Adɛn? Na ɔsɛ deɛ? Na ɔsɛ ɔbɛyɛ. Ɔsɛ ɔbɛyɛ ne ayi 11 years. Na ɔsɛ ɔbɛyɛ. Okay. Nti um, wei wahu no. Um, ɛdeɛ na esi yɛ ma woyɛ confused. Ɛ, ɛyɛ wo dea, wonyem? Daabi, menyem. Menyem koraa, ɛnyɛ wo dea. Ɛyɛ asomasi dea. Oh, daabi, akyire yi, mepaakyɛw, mahunu sɛ ɛyɛ wo dea. Ɛyɛ dɛn na saa confusion no baa mu? Mampakyɛw, scan no ɛneɛ neɛ mɛfa no sɛ ɛkɔmaa confusion no baeɛ. Scan no a mekɔtwaeɛ nti ɛmaa mekɔɔ doctor no hɔ koraa bi sɛ doctor adeɛ a woaprint ama me yi deɛ asɛ ɛyɛ akɔfa confusion koraa aba. Na ɔse ɔno no deɛ wɔyɛeɛ no saa na manya. Ɛna me me deɛ mekura menim sɛ bi afe koraa na manyem bɛyɛ 2 weeks bi. Anaa bi koraa mpo a 3 weeks to 1 month bi. Wei nso so meyɛɛ no na ɛsɛ aka 1 day ɛsɛ manya 3 months. Wokɔtwaa scan no? Time a me mekɔtwaa scan no na aka 1 day, ɛyɛ 11 weeks plus 6 days. Ah, wɔpenteeɛ no. Okay, na time a wonyinsɛneeɛ no, wohuu sɛ wonyem no, hwan na wodii nkan bɔɔ no amaneɛ? Me, time a me mehuu sɛ menyem no, mampakyɛw, Kefo so na medii kan bɔɔ no amanneɛ, ne sɛ na mennya nkotwaa scan no. Na sɛ Kefo so na ne nni hɔ saa berɛ no? Ɛno no na ɔde bisaa me sɛ, ɔnsa na mese mentumi nkɔ adwuma biom, me, me, me mmɛtɔn adeɛ biom. Nti da biara wɔfrɛ me a wɔse adɛn woankɔ, woankɔ adwuma? Me daabi, wɔse wote fie hɔ dɛn? Mese meyale. Wɔse wonyem anaa? Wɔbisabisaa me saa bɛyɛ four, three times, but na me mennya nhuu sɛ menyem. Nti tam no a me mekɔtɔɔ wei no bi, na ɛno no akyi no, ɔne ma wafrɛfrɛ me abisa me saa no no awie. Ɛno no akyi no a me mekɔtɔɔ wei bi a mehuu sɛ menyem no, ɛna ɔfrɛɛ me bisaa me saa biom a, maa mekaa nokorɛ kyerɛɛ no. Ɛna aka adeɛ nokorɛ? Meka kyerɛɛ no sɛ menyem. But wode hyɛɛ no? Maa meka kyerɛɛ no sɛ menyem, na mmom no. Ɛnyɛ ne dea? Ɛnyɛ ne dea. Na meanwhile no, me menim sɛ. Na kyerɛ sɛ ɔno ɔno koraa ba bɛhunu sɛ wo wonyem? First. Wɔ aberɛ a na wo koraa wonhunu sɛ wonyem? Ahaa Because saa woayɛ ka na ɔbisa bi bɔtebɔte. ahaa na ɛnti na meka ɔno ano na ɔnim sɛ menyim dada ɔbisa me toa 3 times. Sɛ wose wɔ wopɛ adwuma wo sɛ wose wote wɔ yi kyɛ sɛ wonyi wahome koraa enti ɛno sɛ tam a wɔhunu sɛ wotete fie wonkɔ adwuma ɛne adeɛ no na ebi a wɔbɛhunu sɛ Wɔfrɛ me a wonyim. wɔse ɛɛ mo ho yɛ no Nyame adom wɔse adɛ wowɔ kurom anaa anaa wokɔ ɛyi market me daabi o meyale. Da bia wo yare sese wo sɔre da bia wo yare ada wo nyem anaa mese daabi. Na wo yare wokɔ check sɛ ebia wɔ malaria anaa typhoid. Hospital deɛ ma mankɔ mankɔ kɔpem sɛ mekɔ tɔ wei no check yɛ no mankɔ bi. Okay nti um, wo ne no ne wo ne ɛyi kefo so relationship no ɛlastee for um, months anaa year? Mpakyɛ fa sɛ me ne ne tena bɛyɛ one month. Mo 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 mpena tweɛ no. Bosome mpena tweɛ. Mo twe mpena bosome pɛ. Ada ɛdeɛ na ɛde ntetemu bae because bosome pɛ deɛ nka afei na ɔdɔ yi nkɛgyina mu. Ba sɛ wama ntene mu hɔ no ɛrekɔ no ɛna na ɔmma fie bio. Na ɔsi deɛ nti na ɔmma fie? Ɔwɔ ne yere hɔ anaa? Ebi ara sɛ yɛ a na ɔfrɛ me bisa me sɛ me ho yɛ na mese Nyame adom na ebi a ɔse ɔkɔ adwuma a mese mankɔ yi. Nti ɔmma ne nyinaa na ɔfrɛfrɛ wo? Wɔfrɛ me, me nso so metumi frɛ no. Ɛbɔ ma mobɔ nkɔmmɔ. Ɛyɛ wo ho te sɛn na ne ebi a adɛ wowɔ fie a na mese ɔse adɛ ti na wankɔ adwuma mese meyare. Saa berɛ no na ɔsɛnde sika? Saa berɛ no na ɔba a ɔkɔeɛ no na ɔmma ne nyinaa ɔbisa no? Nokorɛ Nyame no daabi. Na ɔnsɛnde wo sika. Na wo ne no anni nkɔmmɔ ammisa no sɛ adɛn nti na seesei wonnya berɛ mfa ma wo no because first na ɔnya berɛ de ma wo. Mammisa, wɔyɛ ɔse ebi wɔ so kaa no akɔsi asi ha sei anwummerɛ ɔde ɔbɛba fie sei sei ɛne sɛ one day bi na menni hɔ a mekɔyɛ hɔ nom a ɔbɛsii m'akyi sɛ Adɛn mereyɛ. na ɔyɛ long journey adwuma Wɔno no? no mampakyɛ ɔtumi lodu ayi manso ne ayi manso kwan no so no ɔtumi kɔ lodu bi station bi na ɛwɔ Bantama ayi hɔ nom no ah ɔtumi kɔ gyina hɔ so lodu bi. Na Ɛwɔ mu a ɔtumi twi kaa fa kɔ hɔ. Tam a na ɔyɛ active, tam a na ɔba hɔ na ɔdɔ no gyina mu na na ɔba hɔ aberɛ biara no ne nkɔmmɔdie mu, ne nneyɛɛ ne ne suban bi a ɔdan no adie no, na wohunu sɛ wɔde wo bɛdu akyiri. Bɛrima dɔ nso ɔhyia ɔfoforɔ a na ɔsɛ ɔkeka nsɛm dɛ. Wahu, ɔtumi keka nsɛm a ebi koraa bi a wɔnyɛ, but na ebi a ɔka. Nsɛm dɛ bi te sɛ na ɔkaeɛ a ɛmaa wodɛ hɛɛ yei. Ɔse Awurade. Ba sɛ yɛka no sɛ ɔkeka ma sɛ nea ɔsɛ bɛrima hyɛ ɔkeka nsɛm bi saa. Bi te sɛn? Yɛwɔ deɛ ɛka kyerɛ wɔ biara. Awurade. First day na yɛkɔɔ me me fie hɔ no, owura dan mu hɔ a na ɔhwɛɛ ceiling na ɔreka sɛ ɛyi ceiling no ɔbɛmi atu ne nyinaa na yɛabɔ foforɔ ahaa na afei so so no paint no so so no yɛabɔ design foforɔ bi saa. Nti ɔkaa ne nyinaa nti sese wɔyɛ plaster board na ɛmaa wo anaasɛ pop? Maa deɛ ɛbɔ hɔ naa na ɛbɔ hɔ. Deɛ ɛbɔ hɔ naa na ɛbɔ hɔ. Obi a ɔbɛsesa ceiling de ama wɔ no. Yɛwura hɔ a na na ɔstarte ɔse ei wo dɛm ha yɛ kama o na asɛ ceiling no na biribi saa ho nsɛm bi saa ma nsɛm bi saa. Ɛna ɔbɛyɔ ɛsɛ deɛ ɛwɔ hɔ a na ɛwɔ hɔ wabɛda Ɛno na ɛbɔ ɛsoro wabɛda hɔ hɔ aka ceiling no nyinaa nti wama wama nti no ɛm ɛso yɛ no ɔmmaa hɔ bie mu no bere bɛn na wode kɔhuu Emmanuel? Mampakyɛw one month no na nfa nsɛ bi a one month 2 weeks mu ahaa ɛkɔ na me me hu Ɛna Gyima wohu no Emma ahaa. saa berɛ no nso before a one month 2 weeks no before a woba bɛhu Yima no na Kefo so adi nkan afrɛ aka sɛ sa adɛ wo nyem anaa wo nyem anaa ɛno no waka dada before a wobɛhu Yima no. Na Sɛ wote Kefo question so no ase a amahu na ansa wadi na wo kan bisa wabisa tɔ ahaa bɛyɛ three four times ɔno ara koraa oo. bɛka mampakyɛw sɛ ɔka no koraa a ɔno ara bɛka because na ɔfrɛ me a Wo ho te sɛn? Mese Nyame adom Ansa na na wo nso ho wobɛhyia yɛ? Emma no o, Mampa kyɛ a na ne. Kefo so abisa wo saa asɛm no sɛ wonkɔ adwuma no adɛn wonyem wo anaa? Aha, saa tam na metaa tete fie. Te sɛ Okay. week no nyinaa na ebia makɔ adwuma koraa baako. Mhm. Okay, nti na wa wabɔ na okay. Mhm, na ɔno ne bisa me. Okay, ɛna wo ne Kefo so ɛyi wo ne Emmanuel nso relationship no lastee? Oh, mampa kyɛ 3 weeks, ɔno obedii 3 weeks pɛ wɔ kurom hɔ. Ɛwɔ kurom hɔ, ɔmfiri hɔ? Mampakyɛ. Wɔ wɔyɛ deɛ ni ankasa? Ɔyɛ anwonani. Ɔyɛ. Mante. Mampakyɛ ɔyɛ anwonani. Na deɛ ɛhɔ na waka ahyɛ ɔhwene mu yi. Mampakyɛ ɔyɛ anwonani. Ɔyɛ anwonani. Ɔsɛ ɔmaame yɛ ɛyi anwona na ɔpapa yɛ asante. Mm, okay. Na adɛn na um, obi a watena hɔ for 3 years? Because mmarima no aba no ara nso yɛmfa wɔn nyɛ biribi. Meboa. Mampakyɛ. Nti wei ne deɛ wanyini kakra ne tirim ɔdwene obi a ɔdwene biara nso yɛbu ne sɛ sɛbi ɛsɔ sɛbi ɛnyɛ ado wiase nyansa nyinaa so no ɔno no ayɛ wo sei adɛn na wamma berɛ amma mu ansa na wosɛ kɔ akɔfa bɛrima foforɔ? Ɛyi mekɔ akɔfa yi ma no a. Ɛno no ɛno na me koraa me mɛtumi ahu adeɛ a ɛbaa me so anaasɛ mehu star maa me nkyɛn mɛfa n sɛ mistake. Ɛdi yɛ mistake. Okay. Hello. Hello. Hello, okay. Good afternoon. Fine. Bɛma na ho te sɛn? Nyame adom o, na sɛ. Nyame adom, maakɔ nie. Okay, ɛnura me producer ne wo di nkɔmɔ Marco Sini na anɔ me frɛ o. Ose. Mepakyɛ Marco Sini ɛna anɔ me frɛ o about um, uh, at ɛfiri yie. Uh, yɛka sɛ Linda, Linda Twereboa. Ɛnyɛ madam na na ɔne me di nkɔmɔ no. Me a na me ne wo di nkɔmɔ yɛn na me producer frɛ o. Good. Na ɛno a woyɛ sɛ wobɛma yɛn nkyerɛmu kakra na deɛ wo drive koraa wobɛ pake ama yɛn nkyerɛmu kakra deɛ ɛkɔfaa ne nyinsɛn ne nkyinyiwahyew kakra ɛbaa mu a de abɛduru saa mpɛnpɛnsoɔ yi. W'adaworoma, ma yɛn nkyerɛmu kakra. Wohu no wɛn? Nyinsɛn no, wɔdi nkan de maa wo anaa sɛn na na ɛteɛ? Marcus, nkɔmmɔ no bi wɔ no nsa wo fon no me ne wo kasa me hɛn nte nsɛm no saa o. Ɛyi ɛno. Mepakye wo, wote me nka yie? No, wotie. Metie o paa Fosu. Hello, Kay. Hello. Ma, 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 Ani o, metie o, Kay. Ɛɛ na ɛno ano ɛyi brother brother bi frɛ me. Oh. Ayi kemi producer no no. Wɔfrɛ me nkɔmɔ koraa na ɔne me di yɛ. Aha ɛso ɔno deɛ wɔfrɛ wo no na wɔ baabi a wɔde frɛ wo na wɔma woahu no sɛ ɛnɛ ɛm yɛne wo bɛdi nkɔmɔ nti ɔno ne nkɔmɔ no deɛ wo na mepɛ sɛ mete firi w'ano na mebisa wo ɛm nneɛma baako mmienu bi ne yɛhu kwan yɛbɛfa so asave situation no nti na mebisa sɛ ɛberɛ a Erm Linda nyinsɛn yɛ no deɛn na esii yɛ? Na na nipa no koraa sista maa kun kana no ma musa ne bi na ayɛ pressure mese kaa ne kɔ na ayɛ pressure nipa sɛ wɔ wɔ ɛɛ nipa bɛn a ɛfɛ ne sɛn. Ah Ishmael na ɛfrɛ wo mese wɔyɛ me producer papa. Wose. Ɔyɛ me producer Kefosu. Ɛna mese nipa no koraa yɛfrɛ ne sɛn bla. Mepakyɛ frɛ no Ishmael why? Sɛwa. Ishmael ɔnyɛ bɛrima na ɛfrɛ wo na bɛrima si dɛ kwade sɛwa. Mese nipa na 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 ne me di ne ho nkɔmmɔ no ɔne me di na. Linda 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 twene boa. Ɛyi ɔba no a wɔ wɔ no wɔdi dwa yi a wo ne ne tu anamɔn kakra yi. Linda say hi. Hi. Ma ne hu sɛ yɛ woa. Ɛyɛ me a. Ɛyɛ wo hwan? Abɔdam. Mpakyɛ ɛyɛ me Linda. Kae no kakra. Wonim me, wote me kasa koraa wɔte. MK wohunu nipa korɔ? K wo sɛ? Ah ɛna meka yi, wo se wan na asɛm nyɛ dɛ? Ah K na wo se wan na n'asɛm nyɛ dɛ? Ɛɛ, me mintumi mɛnka sɛ sɛbesɛbe obi, me ne obi nyem na mese menyɛ, anaa me ne obi nyem na me ne obi awo na mese menhwɛ no. Ɛno deɛ ɛmma mu. Nya aboterɛ. Enti nsɛm a wopɛ sɛ wotie, mepɛ sɛ mehu asɛm a wopɛ sɛ wotie firi m'ano. Ɛɛ, wɔne yɛ di nkɔmmɔ na sɛdeɛ wɔsi ka no no, na kyerɛ sɛ wɔn koko, wɔne wo na na ɛte hɔ. Ɛna ɛbɛyɛ bosome na wɔntee wo nka. Enti wo koraa wɔntee wo nka no, wo ara koraa wofrɛ a na wobisa no sɛ na ɔmma adwuma na ɔse ne ho dodo no nti wobisaa no sɛ wanyem? Ɛmaa no kaa sɛ daabi. Sɛdeɛ wɔsi hyɛ asɛm no ase no no, so wahunu? Nti no wo wo point no wɔhyehyɛ mma no, wo wo deɛ na ɛhia kɛseɛ paa. Wo mfimfinifoɔ ani a wohuu ne saman. Tie, ma menkyerɛ wo nsɛm no mu kakra. Me ne no na ɛwɔ hɔ. Meyɛ kaa adwuma ti aa. Ayi, wɔwɔ bare, kyerɛ sɛ wɔma aban. Nti me mekɔda bare hɔ fa load ba. Etwam, nti mehuu no ɔse o kaa mu, me mekɔ a mepɛ kaa mu, adɔmafoɔ sɛ me meɛ nna. Asɛm a wotie no, tie no yie o. Adɔmafoɔ sɛ me meɛ nna kaa no mu, mese daabi, mempɛ asɛm. Meda me kaa mu. Medaa me kaa mu koraa mennya asɛm da. Obiara nkaa sɛ me biribi ayera. Fine, me ne wɔ hɔ nom na me mebɛda wɔ hɔ. Mepakyɛw wahu deɛ mekyerɛ no wayɛ nhyehyɛeɛ sɛ da a ɔbɛnya berɛ biara no ɔno nso ɔyɛ business ɔtontɔn nnoɔma ɔmmra bɛ ɔmmɛhwɛ baabi a meteɛ sɛdeɛ bɛrima ne ɔbaa tena ɛna mewɔ hɔ nom na yɛ a na kaa adwuma no nti menyɛ da nyɛ course ɛmfrɛ no wɔ a na ɔfrɛ me na wakyea me nso mafrɛ no makyea no ɛna nyɛ baale hɔ no nko ara nso na mekɔ ɛnyɛ baale hɔ no nko ara na mekɔ mekɔ baabi foforɔ ka ho enti ɛbaa sɛ meyɛ mehu na mesee ne nka akyɛ ɛna me mefrɛ no Mefrɛɛ no na ɔka kyerɛɛ me sɛ, Ɛte sɛn? Na mese, Ɛyɛ. Ɛnna ɔse, Meteatea no a yɛdi nkɔmmɔ ara na mese, Na ɛsei ɛrekɔ sɛn? Ɛnna ɔse, Oh, wayɛ mistake, na seesei koraa deɛ, ɛnyɛ ɔne me na ɛwɔ hɔ biom. Hello? Hey, m'ani abere sɛdeɛ mesi tie asɛm no paa no woahunu gyae metie paa. Wotie me? Metie wo paa Kefo so metie biribiara. Ɛna ɔse seesei ɛnyɛ ɔne me na ɛwɔ hɔ biem. Ɛna ɔse oo adɛn? Ɛna ɔse oo nnipa dada bi a na ɔne no wɔ hɔ, ɔyɛ kapenta adwuma. Ɔne no na ɛwɔ hɔ now yi na wɔne no paa nyinsɛn. Na akwadaa no nyɛ me dea, nti wafrɛ me aka akyerɛ me. Sɛ ɛsɛ meka no yie o, ɛnyɛ me na meka saa asɛm no, ɔno na ɛka saa asɛm no akyerɛ me. Na asɛm no bɛyɛ menka menkɔgyina m'anim nkyerɛ obiara da sɛ ɔntie m'asɛm, sɛ m'asɛm wɔ da a, ɔnka bi ma me. Ɔno na ɛdwa ɔnam na ɔdwa ɔtɔn nsɛm no. Wɔkaa saa na mese saa a, na ɔse aane. Ɛnni bɛɛ bosome, mede fa no sɛ bosome, wode mfa no saa. Ɛna mahu sɛ ɔresan frɛ me. Ɛna me me peke na ɔse ɔne me wɔ nkɔmmɔ, na mese deɛ nkɔmmɔ na ɔse oo, wose ɔhu me. Ɛna mese yoo. Nti ɔhu me na ɔka ɔka kyerɛ me sɛ ɛɛ nkɔmmɔ na ɔne me diiɛ no, wangye mankyɛki date yie nti no, akwadaa no yɛ me me ba. Nti asɛm a meka no o. Na mese, Wo ara nipa koro yi a wote wei, me mma mɛyere wo sei anaa sei, anaa wonyinsɛn mfa mmɛto m'anim nkaa sɛ menyɛ. Esi dɛn na me ankasa wote hɔ woka kyerɛ me sɛ me ne wo te hɔ no, mma me ne wo memfrɛ wo bio, na wo ne obi na ɛwɔ hɔ, wo ne no kɔyɛ nyinsɛn a mobɛwo. Akyire wo koro baeɛ na woka kyerɛ me sɛ wosan ne me ɛɛ nyinsɛn no san yɛ me dea. Wo nipa baako pɛ yi, w'ano w'ano sɛ ɛnyɛ mea, w'ano sɛ ɛyɛ mea, esi deɛ na menyi ntom. Na ɔka kyerɛɛ sɛ, Ɛnneɛ, deɛ wɔka no deɛ, me mennye ntom. Nti wɔnyi saa asɛm no koraa mfiri m'ayi na mekatee ne fon no, na me ne no te hɔ. Nti ayɛ sɛ asɛm no kɔ ha a, na aba ha, na wei frɛ me, na wei frɛ me. Ama me, me, m'adwuma mpanimfoɔ no koraa, wɔfrɛfrɛ me. Ɔfiti ha na wɔde me kɔɔ Otec. Ɛna bra baako frɛ me, bra baako frɛ me na mekyerɛ mu sɛ akyerɛ bra no, bra no nya abotare na mesɛ, papa nso abotare deɛ a, me nso menya abotare no mu nkasa. Kate fon no. Ɛna meyii m'ani. Ɛna yɛn mpanyimfoɔ no wɔ ɛka sɛ ɛnyɛ hwee, nnipa deɛ ntɔ no nkyɛn deɛn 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 deɛn, mese yoo mate, fine, wawo. Wɔwo wieɛ no, ɛna meyɛɛ m'adwene sɛ akwadaa no deɛ wɔnka manson no ho, wɔtee baabi, nti yɛyɛ no yɛakɔfa yɛn manson aba. Akwadaa no deɛ Nyankopɔn nsa da no so, nti fine, mɛstate ne mahwɛ wo sɛdeɛ wɔpɛ sɛ wɔde abɛto m'anim sɛ mesɔre a ɛsɛ mema no ahi no. Mefrɛ no na ɔno afrɛ me, na akyire no na meyɛ me kaa bi, nokorɛ deɛ ɛyɛ baako pɛ, na me ho me ho akyere me, wɔma megye wɔn sika koraa na wɔn taataa me, wɔn pɛ koraa samaa me, nti menni hwee, nti ayɛ sɛ mekɔ twi spare kakra a, kakra menya na mede abrɛ no. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, kaa no a meyɛ no, mewie a ne ho bɛheha no, na wei ne deɛ ayɛ ahokyere adwuma na meyɛ, nti 2 million ne ne 1 million a mede ma no no, ɔmmanage no ɔmfa no saa. Nyankopɔn yɛ adom na me me starte adwuma a, mede me kaa no starte adwuma a, ɛno bɛkɔ soro ama me. Ɛnna ɔka kyerɛɛ me sɛ, Ɛɛ, asɛm wei no, nka menka. Ɔka kyerɛɛ me sɛ, Ɛɛ, paadi o, sɛ deɛn, akwadaa no pampers o, sɛ deɛn. Ɛnna mese, Ɛno deɛ, wopɛ a, nka nnawɔtwe biara no, nka metɔ bi ma wo, nnawɔtwe so na ɛka a, ma mentɔ bi ma wo, ɛnsa nka ho, na sɛ sika no ba mu hɔ a, na wofa kɔtɔ saa nneɛma no a, wobɛyɛ free. Wɔse, Yoo. Madam, me ankasa no, menam yi, amanfoɔ a mede wɔn ka ne problem a mewɔ no, mekaa no ho no, mewɔ problem. Enti me ne wo ka asɛm na esisi so na woanni mmara no so a, me medi hɔ nom a, matra, m'adwene no koraa atra hɔ, menkae. Ɛna wo so yoo. Afei deɛ, mmerɛ no koraa so na me mefrɛ wo a, mennya wo. Enti me mayɛ busy baabi no, wobɛhu na ɔno nso refrɛ. Afei ɔnyi me ho adaade. Nti akyire no, mefrɛ nɔmba no a, seesei kora mefrɛ, mefrɛ nɔmba, nansa no mefrɛ nɔmba no mannya, ɛnɛ so mefrɛ nɔmba no a mennya. Na mese, Deɛ asi da no, deɛ ɔwɔ aka no da no ho nsonsonoɔ ne osuro. Deɛ asi no, ɛbɛtumi koraa aba sɛ wakɔ kapentani hɔ koraa ma wɔakɔka wɔn asɛm awie ama wasan de akwadaa no ama no. Nti mefrɛ no nua no yɛ sɛ meyi m'ani. Because akwadaa no a ɔwɔ hɔ no ayɛ ɛyɛ me ɛnyɛ me akwadaa na ɛwɔ hɔ no. Madam Pacho, ɔte deɛ mekyerɛ no? Metie paa Fosu. Nti akwadaa no a ɔwɔ hɔ no ɛyɛ ɛyɛ me Ɛnyɛ me sɛ me obi bɛhwɛ ne ba no na wɔne bɛka mmara biara a, meyɛ aware. Ɛsɛ metie bi. Because maame no a akwadaa no yɛ ne dea no, wɔde akwadaa no abrɛ me, ɔno aka akyerɛ me sɛ akwadaa no nyɛ me ba. Ɔno koraa san baeɛ, ɔsɛ akwadaa no yɛ me ba. Nti nsɛm no ayɛ tu. Nti deɛ ɛbɛsi biara no, me mayɛ hallelujah. Nti maame no sɛ ɔbɛgo ne ho ama sɛ akwadaa no ama no ayɛ ayi a, ɛbɛboa yɛn mmienu nyinaa. Sɛ ɔnhu ne ho na ɔyɛ ne ho sɛ ɔne me bɛkeka mmara biara na ɔne me bɛyɛ mmara biara, me ne no bɛka mmara. Ɛɛ ke mm. Nokorɛ deɛ ɛyɛ baako pɛ. Enti na naano woka asɛm no meka kyerɛ wo sɛ ɛnyɛ hwee. Fa ɔmfa nɔmba a mefrɛ na menya no mma no na mensɛnde ɛnsɛnde testimony ma wɔn. Asɛm mfa no nko nyɛ ɛnyɛ simple. Dabi ok ɛm ɛbɛyɛ simple but wo ka no simple. W'ano but ɛnyɛ simple saa wɔ w'akoma mu. Ɔn sɛ woka sɛ ɛɛm sesei akwadaa no koraa no sesei wowɔ atwɛneyɛ mu. Enti sɛ barima bi aba na ɔbɛyi ne ti sɛ akwadaa no ɛnyɛ wo wo dea yɛ ne dea a, wobɛdane ama no. Na kyerɛ sɛ w'adwene yɛ wo ntanta. Meboa? M'adwene deɛ ayɛ me ntanta because Nokwasɛm. wohu sɛ ɔbaa me ne wo to a wonyem me deɛ fine me ne wo na ɛte hɔ na anyem nti ɔfrɛ me ɔka kyerɛ me sɛ sei na asi nyinsɛn aba a menni problem o sister. Na nyinsɛn no koraa no ɛm according to Linda no wɔse ɛberɛ a na wɔnkɔ adwuma ne adeade no wo koraa wo frɛɛ no bisaa no sɛ ɔnyem wo anaa? But ɔno nso sɛ ɔpɛ DNA o. Me medase yɛbɛka mmara yɛ bɔkɔɔ ma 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 me misa nwie wa wadaroma ɛm wo ne eh, Linda tenaa bɛyɛ mfie anaa abosome sɛn? Wo ne ne twe mpena abosome sɛn? Ɛno deɛ madam mentumi nyi w'ano wɔ hɔ. Adɛn na wontumi nni ano? Ɛno nso na yɛn nso yɛde bɛhwehwɛ mu ahunu sɛ, sɛ yɛanyɛ DNA koraa no a, yɛ calculate a, yɛbɛtumi ahunu sɛ akwadaa no yɛ wo dea anaasɛ ɛyɛ ayi kapentani no dea. Enti wo ne no twe mpena ba abosome sɛn? Awaresɛm koraa fa no menni problem nti me tam a wɔfrɛ me na meka sɛ ei mesɔ mefrɛ na meka sɛ fa sɔ fa kyɛ me sɛ memfrɛ wo no mayɛ sɔre no me nka frɛ a memfrɛ no no a mente ne nka ntɛmntɛm no, ɛna nka me mebɛpa ne kyɛw wɔ ho. Ɛna ɔno nso deɛ saa asɛm yi tum. Adɛn, wo ne no ɛm bere a na wunya nhuu no no, wuhuu no a wokɔɔ the last time koraa a wokɔɔ yɛ a wansan amma ammehu no bio mu no, na ɛnya sɛn ansa na wuhu no sɛ ɔnyem? Ɛno deɛ, madam, deɛ wo ne me ka deɛ yɛdi asɛm o. Ɛdeɛn na yɛdi asɛm? Mese akwadaa no Akwadaa no w'adwene yɛ wo ntanta ɛyi ɛyi ɛ kefo so w'adwene yɛ wo ntanta wo nso wo se DNA enti ma yɛn hu no yɛ bɛ bɛfrɛ ɛyi aba kapentani no nso enti na yɛbisa saa question yɛbisa wo biribi a na sɛ wobɛto atwene a wo se yɛkɔɔ baabi no wɔn ma nya ntoboaseɛ amfa amma wo na ha nso yɛnya ntoboaseɛ ma wo so wo nso wonya ntoboaseɛ ma yɛn asɛm bi ani hɔ a ɛmfa nipa ho. Dabi, nea ebisa, mibisaa biribi a wose ɛno deɛ sei, mibisaa wei a sei. Deɛ mebisa ne sɛ, wo ne no tenaeɛ no, ɛnyaa abosome sɛn ansa na mo, ebia woanhu no bio mu koraa a, wɔka kyerɛɛ wo sɛ wɔnyem, na ɛnya bosome sɛn? Mentumi nka nkyerɛ wo, mentumi nka nkyerɛ wo, menkaeɛ no, mankyɛke date amma no. Meyɛɛ m'adwene sɛ me ne no tena ne no gyae, nti mankyɛke date anto ho. Sɛ meyɛ m'adwene sɛ me ne no tena na me ne no bɛyɛ biribi, na ɛbɛduru baabi me ne no bɛgyae deɛ a, nka mekyɛkee date no too hɔ na nka Me ne no de kaa mmara, na anka me ne no de agyae. Me manyɛ m'adwene saa. Enti na kyerɛ sɛ, ɛ, bere a na wunnya kwan mma hɔ no, na sɛ ɛnyɛ boapayɛ sɛ ebia woanya nea worepɛ afiri ne hɔ awie nti no, memmaa hɔ bio, na mmom busy na na woayɛ. Ɛnyɛ boapayɛ sɛ memma hɔ o, but me ne no te no, sikasɛm biara wɔ hɔ no, ɔka kyerɛ me na meyɛ ayi a, woahu sɛ deɛ biribiara yɛ mframa mu. Wahu? Mesɛnde ma wo. Deɛ ɛsɛ me ankasa no, woahu sɛ meyɛ obi adwuma, barima nso woyɛ obi adwuma, mmara a ɛwɔ ho no na ɛma ɛde saa nnoɔma no ba. But ɔse saa berɛ no a ɛɛm wobaa hɔ deɛ twa toɔ koraa no a wokɔɛ na wo mma no wansɛnde ne kaprɛ koraa da saa na ɔno ɔka kyerɛ me. Ɔno wansɛnde hwee me koraa no wonfrɛ me me na na metaa frɛ wo ka nokorɛ nokorɛ yɛ baako pɛ. Hello. Yɛ no me maka deɛ ɛwom biara. Aha sɛ ɔwɔ hɔ ɔwɔ hɔ. Ah oh wɔwɔ ha sɛn. Aha me me ma ma kaprɛ ba na mansɛnde no ɛ ɛ ɛ Mese, Sɛ ma na me ne no wɔ hɔ mmerɛ a, ɛho asɛm na wobisa me yi anaa? Berɛ a na wo ne no, berɛ, sɛ mo koraa no, mo, moanhyɛ, wei anhyɛ da anka ankyerɛ ne yɔnko sɛ yɛagyae, ɛna wei anka ankyerɛ no sɛ yɛagyae na ɔkɔ kɔfaa barima foforɔ, anaa mɛboa? Madam, yɛanka no saa. Ɛɛ, nti na moda so wɔ hɔ na ɔkɔfaa barima foforɔ no? Wɔno, ɔno na ɛbɛkaa saa asɛm no kyerɛɛ me o, ɛnyɛ me na mekɔhunuu sɛ, anaa obi na adi nkɔnkɔnsa akyerɛ me o. Ɔno ara na ɛkaeɛ. Wɔn ɔfɛfɛ no na ɛka kyerɛɛ me sɛ, Sei na ɛkɔ. Enti mepatwo no ɔse bɛɛma no ɛm ɛwɔ hɔ dada anaasɛ na ɔnhuu woɔ no ɛna ɔkɔ faa saa bɛɛma no. Ɛɛ sɛ ɔne no wɔ hɔ dada o, sɛ menhuu na ɔne no wɔ hɔ dada o, ɛno deɛ mennim ho hwee. Na woammisa no? Sɛ wɔne no wɔ hɔ dada o, ɛno deɛ ɛyɛ me secret. Because time a wo no wo ni asɛ wo nkasayɛ no mete sɛ wo kaa sɛ wɔse ne nipa bi a na wɔne no wɔ hɔ no wasan akɔfa no asɛ metee no saa. Wɔka asɛm asɛm da no da no a wɔka asɛm asɛm wɔka so wɔ so saa na ɔnni kan kaa saa asɛm no nkyerɛɛ me. Okay, na kyerɛ sɛ sɛdeɛ wo wo comment no a wo maaeɛ no kyerɛ sɛ nipa no na ɔnim no dada ansa koraa wɔreba abɛhu enti wo wo no wo yɛ wo ho ayoyɔ ayoyɔ no a wo mma no hɔ no ɛna ɔsan go back ɛkɔ faa ne ex. Ɛnyɛ saa na ɛteɛ? Me a mekyerɛ sɛ Adwumasɛm no a meyɛ no, nyɛ awerɛwerɛ na meyɛ, na awerɛwerɛ ne sɛn? Awerɛwerɛ anka mfa me nnoɔma Ɛnsɛ mfiri saa na mɛka no, ɔno deɛ ɔkae na me nso meka bie. Wɔse ɛberɛ a wofiri hɔ, da ɛtwa to a wokɔeɛ no, ɛɛm, wo koraa womfrɛ no, ɔno mmom koraa na ɛtɔ da bi yɛfrɛ woɔ, wɔfrɛ wo a mayɛ busy, meka asɛe ne ade, na sɛ ɛfiri hɔ koraa no woansi hɔ koraa biem, anaa mɛboa? Mansi hɔ biem te sɛn? Woansan nkɔ ne hɔ biem. Mansi hɔ biem anka mekɔ hɔ kɔdware. Aha, ɛfiri hɔ deɛ woamma biom o, ɛfitii sɛ ɛnna one day bi no wobɛsii m'akyi a na mene wo a mese mekɔ me nana hɔ no woansan amma hɔ biom. Ɛno no wobɛsii m'akyi baako, Okay. woamma hɔ biom. Na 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 sɛ mamma hɔ biom na wakɔfa bɛrima na bɛrima no bɛtumi awɛ no a, na ɔne bɛrima no anyinsɛn a, ɛdeɛ biom na ɔsan Yɛnkaa sɛ woafom o, wo asɛm no a yɛreka no koraa yɛreka bi ma wo. Ɛna no wonim dwuma a yɛde dii no wɔ ha sɛ yei? Because sɛ ɛyɛ me koraa bi a, ɛyɛ me na ɛyɛ me nua bɛɛma a, nka mɛka akyerɛ no sɛ ma no nye. Sɛ ɛyɛ me nua bɛɛma a, mɛka akyerɛ no sɛ ma no nye because wo wo koraa woreka akyerɛ no sɛ wonyem. Enti saa berɛ no a wobɔɔ no amaneɛ sɛ ɔnyem no, ɛwɔ sɛ nka ɔno ara mpo koraa kɔhwehwɛ mu hu sɛ ɔnyem anaasɛ ɔnyem. And akyire yi koraa no ɔno ara san kɔhwehwɛ mu na ɔhuu sɛ ɔnyem no, wɔsan frɛɛ wo ka kyerɛɛ wo sɛ krakye menyem o, ɛnso nyɛ wo dea. Ɛnyɛ saa na Bɔne ɛteɛ? bɛn koraa Ɛnyɛ saa na ɛte nti no obiara nkaa bi ntia wo. Ɛyɛ ɔno afomsoɔ. Da mu no yɛpɛ sɛ yɛhwehwɛ mu yie na yɛhunu sɛ nyinsɛn no ɛyɛ Emma dea na Emma bɛgye n'adeɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a drɔbani wo nso wo ha ho wɔ obi ba ho. Enti obiara nni hɔ a wɔbua wo fɔ. Ba yɛduadua mu adodɔ mu ahunu sɛ ampa ɛyɛ wo dea na woanya akoma pa na wode ahwɛ wo ba. Ɛnyɛ wo dea nso a na wommrɛ wo ho nkɔhwɛ obi ba. Na mepatwo wɔ bere a wo ne no teɛ no, wɔno ne fie nkoa na abaeɛ anaasɛ na wo nso wode no kɔ wo fie ma no kɔhu hɔ? Ɛberɛ a na moteɛ no, ɔno ne fie pɛ na na woba anaasɛ wode no kɔ wo nso wo fie? Madam, mepatwo o, meyi w'ano sɛ ɔwɔ hɔ. Mempɛ sɛ mɛka nkokuroko asɛm, sɛ ɔwɔ hɔ. Mepatwo ɔwɔ ha nti woyi ano a, ɔno nso wɔ ha. Ae, ɔno wɔ hɔ, sɛ ɔkasa akyiri mete ne nka. Deɛ ɛwɔ hɔ ne sɛ, ɛɛ, tam a yɛ, yɛ, yɛhyiaeɛ no, me mekyerɛɛ no sɛ, because adwuma a meyɛ no nti, menkɔ fie. Wɔyɛ aware saa, mekaa saa kyerɛɛ no, m'adanseni ne ɔno ara. Ɛna secondary, ɛɛ, sɛ mekɔ ma, ɛɛ, ha ne Wagaa koraa na meba a, anadwo no, mema no hu me, ma no te me nka. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ, menni ɔbaa biara wɔ m'akwan mu, seesei a mete hɔ koraa, menni ɔbaa biara wɔ m'akwan mu a mewɔ hɔ, nti a me, me ne no rekasa yi. Enti yɛ nhyehyɛeɛ na me ne no yɛ no, awadeɛ, awadeɛ, yɛ yɛtie ho ase na awadeɛ ba mu a, fine, menni problem. Ɔma ne ho ɛɛ me me ho nyɛ ne hu sɛ ɔnni ɔnni me fie anaa biribi saa. Ɛɛ me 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 nneɛma no a me ntaade a mebɛgya no hɔ a mede hyɛ no, ada a wɔbɛnya berɛ no, wɔnya berɛ a, wɔn yɛn nyinaa nkɔ na menkɔ baabi a mehan dan. Me mehan dan. Me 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 mfifie mehan dan. Ɛna adwuma no a meyɛ no so no, asɛ pressure wom. Nti bi a anadwo no koraa no, mema no noa aduane nyinaa ma me. Na wɔde ahyia me. Wɔde wɔde bɛhyia me a, na meka sɛ, o mɛda kaa no mu wɔ Bare kɛse a, ɔse o Bare no ne Maaban no, wofiri Maaban na wokɔ Bare. Nti ɔno tumi ka kyerɛ me sɛ, ɛhɔ deɛ meda a ɛmmoa. Nti mɛda no, ɔha me ara na mene no nyinaa de kaa no. Yɛreba koraa no a, metumi ka kyerɛ no sɛ ɔnim kaa twi, wani kaa no nti bi. Na mede kaa no ama no na ɔretwi ba. Because adeɛ asa, kaa biara nni hɔ, ɛhɔ yɛ dinn, na mene no reba. Na mabɛda, nti medaa bi a one, one, two, na masan asɔre. Mepakyɛw, wahu deɛ mekyerɛ wo no? Mepakyɛw, ake. Ɛna, aha, nti ɛɛ, me no, me adwemmɔne nni me tirim sɛ ɛɛ, mebɛdi ne bag, sɛ bi a mɛdi ne bag, ɛna me mefrɛ no a, ntɛm a na memfrɛ no a, metwa bɛyɛ naawɔtwe mmienu o, sɛ naawɔtwe no a, mefrɛ no, meka, meka kyerɛ no, mepa ne kyɛw sɛ, ɔmfa nkyɛ me sɛ memfrɛ no. Mepakyɛw, woahu deɛ mepɛ sɛ mekyerɛ wo? Mepakyɛw, ae. Ɛhɛn, wɔmfa nkyɛ me sɛ memfrɛ no, na ɔsɛ o, mma me, menha me ho. Ɔsɛ ɔno nso ɔmma no na nsi, ɛkyɛw pa no paa ɔme na nsi. Na ɔsɛ ɔmma menha me ho na seesei no, sei na ɛkɔ. Ɛhɛn, sei na ɛkɔ no, na kyerɛ sɛ wɔse deɛ na ɛkɔ. Ahaa, sei na ɛkɔ na obi ne sei ne sei ne sei, na mesa, na sɛ ɛneɛ, ɛneɛ, deɛ woka yi deɛ, asɛm a woka yi deɛ, ɛɛ, ɛɛ, asisie na wosisi me no. Na ɔsɛ ɔhia asisie na Wɔ, wɔ, wɔantumi anka, wɔde nsɛm bi siee me. Na saa nipa no na wɔne no wɔ hɔ a sɛ nyinsɛn koraa ba mu no, seesei wɔne no na ɛte hɔ. Nti sɛ m'anadwo frɛ na mefrɛfrɛ, me nso metaa frɛ no anadwo. Asɛ baabi a mekɔ mekɔduru a bi a 11, 12 na mefrɛ no adi nkɔmmɔ. Me, me, na mefrɛ no saa anadwo saa na mefrɛ no na asɛm kɔba a, Mampakyɛw, ɔdi kan ka ɔboa. kyerɛ me. Ɔ, Ne ɔ, nyinaa ne ɔnyɛ sɛ, bi, tam no a na ɔ, me me menkɔ mpɛ dwa bi. no, ɔfrɛ me, ho te Ɔ, sɛn? Nso ɔ, ho yɛ mpɛ na bi sɛ asɔ nso Nyame adom. Wɔse wokɔ adwuma? Mese daabi o, meyare. Wɔfrɛfrɛ saa frɛ no toaa so bɛyɛ tre four times. Nti me meka meyare bi a, ɔse adɛn wonyem anaa? That time na memmɔɔ saa tam ɔkɔ adeɛ na menya mennya nhu yima no koraa mpo. Saa one month mu hɔ no rekɔ no a na ɔma no na na ɔfrɛfrɛ me ɔno koraa tumi bisa me sɛ adɛn wonyem anaa mese daabi na me na mɛka ei. Enti na kei na mebisa wo sɛ ɛberɛ a na womma hɔ no a na wofrɛfrɛ no ɛdii sɛn ansa na wɔreka akyerɛ wo sɛ wahyia obi a yɛfrɛ no Yima? Ɛberɛ a na wontumi mma hɔ na woayɛ busy no a na wontumi mma no ɛdii sɛn ansa na moredi nkɔmmɔ ama no aka akyerɛ wo sɛ wasan anya barima foforɔ? Kan na mehu sɛ mekɔ 3 months no, memmɔ bɛ ɛna waa kora mefrɛ wo na wose ayi ɛnɛ deɛ me ho yɛ, ɛna mese me ho nyɛ, meda so yale. So ɛna ɔse ade sɛ deɛ me menyem anaa mesɛ afe deɛ Ɛno makɔ deɛ sɛ kyɛke waka mahu dadaada sɛ menyem but na ɛnyɛ mmom ɔno ɛnyɛ a ɔno a memmɔ ɛhɛn yima ɛno deɛ ɛnyɛ woka yima no kora. Oh dabi na sɛ wonim sɛ ɛ ɛnyɛ wo Ɛy woahu memmɔ sɛ wonyem but ah ɛnyɛ ɔno a sɛ ɛyɛ ɛ ɛnyɛ ɔno a bɛ bɛrima memmɔ foforɔ na din ane ne kora nyem nkyɛ mennim. ɛ wɔnim yima no koraa sɛ wonim sɛ bɛrima na ne wanyem Yoo yoo ɛnyɛ saa yoo. wɔnim ne din koraa onim sɛ bɛrima na wo ne no anyem because woaka no pire na kyɛn sɛ ɛnyɛ ne dea Bɛrima me na ɛnyɛ me ɛna Enti menim ɛ sɛ mepatwo wei o a mafa ɛkyɛ yi yi a ɛno ne wɔbɛka sɛ nyinsɛn. ɛyɛ wo dea no na wɔse nyinsɛn no adi sɛ kefo su. Madam wo se. Akyire yi a ɔbɛka kyerɛɛ wɔ sɛ, Sesei deɛ asɛ eh, wɔkɔtwaa scar no, yɛ a wɔkyɛkee, wɔahunu sɛ ɛnyɛ yima, na ɛyɛ woa no, na nyinsɛn no, na anya sɛe. Madam ei, mepakyɛ wo question no a wobisa no, deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, sɛ ɔkaa sɛ ɔnyem, ɛna mese nyinsɛn no nyɛ me dea, mennye a, ɛno question na wobisa bio? Dabi, tie deɛ mebisa wo no yie. Wo woahunu sɛ ɔnyem? Woabisa no, wɔse ɔnyem. Akyire yi wɔkɔyɛɛ, ɔkɔ kyɛkee no wɔhunu sɛ ɔnyem. Ɛna wɔsan frɛɛ wo kaa sɛ, Ee Kay, asɛm a wokaeɛ no, na ɛyɛ nokorɛ o, sɛɛ na menyem, but ɛnyɛ wo dea, ɛyɛ barima foforɔ bi dea. Meba ma menka me question. Ɛnyɛ wo dea. Enti bere bɛn na ɔsan bɛka kyerɛɛ wo sɛ ɛyɛ wo dea, na wubisaa no sɛ ɛyɛ wo dea no, nyinsɛn no anya sɛn? Ɛyi, ɛɛ, ma ɔhemaa yi. Deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, ɛberɛ a ɔbɛka kyerɛ me sɛ wanyem ne berɛ a ɔbɛka sɛ ɔnnyem no, ɔno me ne no redi nkɔmmɔ a nyinsɛn asɛm no a me me mepɛ nyinsɛn asɛm a ɔyɛ bɔtebɔte sɛ ɔnte saa, na me nso meyɛ nipa a ɔka kyerɛ me sɛ oo, wɔnyem na ɛɛ Ɛnyɛ me ne no na ɛnyem no. Ansa na akyire yi ɔbɛsan aka ɔresan aka sɛ ɔne me wɔ nkɔmmɔ a mesan ne no rebɛhyia ɔka kyerɛɛ me sɛ ɛɛ nyinsɛn no saa nipa no a ɔde kyɛɛ no sɛ ɛnyɛ ɔno a ɛna ɛyɛ mea. Ahaa, meba. Meba. Enti mese, saa da no ara no ɔka kyerɛɛ wo sɛ sese deɛ ɛyɛ wo dea no, wobisaa no sɛ, ɛɛm, nyinsɛn no a, ɛnyɛ sɛn anaa? Wose. Wobisaa no sɛ nyinsɛn no anya sɛe. Ɛndeɛ mammisa no. Because na mehwɛ sɛ bi anka wo nso wobɛbisa no na wahwɛ berɛ a wo ne no hyia mu no ne berɛ a wɔbɛka kyerɛ sɛ sesei deɛ ɛyɛ wo dea no, sɛ ɛyɛ wo dea ampa a. Ɛna mekyerɛ sɛ me ne no na ɛte hɔ, enti wɔnyem a, mekaa sɛ wɔnyem na ɔkaa sɛ ae, nyinsɛn wɔ hɔ a, mahu sɛ me, me na menyem, ɛnyɛ me ne obiara na ɛne no nyem. Mete aseɛ paa, wɔn deɛ mate ne nyinaa ase. But wɔn sɛ obi a wakɔ akɔkyinkyini aba saa no, me anka mɛbisa no sɛ na wo nyinsɛn no a wosɛ ɛyɛ me dea no ɛnya sɛn? Na anka makyɛke the last ayi koraa a me ne no daeɛ na mede akyɛke sɛ ampa sɛ bi a ɔse 2 months a, ɛnyɛ 2 months ampa, 3 months a, ɛnyɛ 3 months ampa. Ɛno na ebi a anka ade bɛhunu sɛ saa berɛ no ɛyɛ wo dea anaasɛ ɛnyɛ wo dea. Enti, na na wo anka nyi w'akyi. Sister, wo na woyɛ wɔn a, nti nka nye ho akyinyi. Sɛ wo na woyɛ wɔn no, mebisa wo, sɛ wo na woyɛ K tɔbɔ, woyɛ K-fosu, ɛna K-fosu yɛ wo, ɛna wɔ, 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 wɔne wo na ɛteɛ, mo ntam atete. But wɔafrɛ wo, woayɛ bɔtee, wɔahunu sɛ asɛ biribi wɔ hɔ, wɔabisa sɛ ɔnyem anaa, wose daabi menyem. Ɛna akyire yi, woase akɔ akɔyɛ test ahu sɛ wonyem. Ɛna wo ara wo na afaa phone ka kyerɛ no sɛ, deɛ wokaeɛ no menyem o, but ɛnyɛ wo a. Na akyire yi a wote hɔ ara na waba abɛka akyerɛ wo sɛ, sɛ deɛ nyinsɛn no yɛ wo a, wobɛgye no lightly saa? Wobɛdwene bɔkɔɔ saa? Ma, deɛ nti a ɔno gyina so ne sɛ, day no a me mekɔtwa scan wɔ Barikɛse hɔ no, ɔno ne car na mefiriiɛ o. Sister, oh Ɔmo ne kaa na aforo yɛ a wɔn deɛ ɔfa. Wo na wokɔtwa sika no, wɔne wo na ɛteɛ, wonyam. N'anum la na mba me kaa sa, ofiri sɛ me mɛ ehu no no ɛtra ne kaa anim no, ɛna me me de ba abɛhyɛ no. Ah dabi o, na wo pɛ sɛ wɔnye wɔnye ntum simple saa. Saa de na na me pɛ kaa bi kaa bi Sister, besi hɔ sɛ ɔno sɛ ne ne kaa kaa mu no. na wokɔ tenaa Sɛ yɛ a, ɔno ne kaa. ɛkyerɛ sɛ ne kaa mu ankɔ tɛn tena Ma nyinsɛn deɛ deɛ ne deɛ magye anaa? ne na me Dabi nim. woayɛ mfomsoɔ, Ma you just magye tell him atum, sɛ ma mpakyɛw mayɛ magye atum. mfomsoɔ. Ma magye atum. Bɛrima no ankasa na wo koraa no wo a wokɔtwaa wo sika no, da no a wokɔtwa sika no a Ah wotraa ne kaa mu no, ah. wokɔtwaa sika no wieeɛ no, woasan afrɛ no aka akyerɛ no sɛ makɔtwa sika no, nyinsɛn no nyɛ wo dea. Woanka ankyerɛ no? Ah, Na ma ɔkɔ na kɔtwa dabi sika saa no na ho numra sɛ. na na se yɛ printe ma na numra na na me me friend sɛ sɛ ne dea na na ɔso wɔ brade Exactly. waduru bɛkɔ ara na Ba ba sɛ na wabisa nipa wo na ma waka sɛ nyɛ ne dea dada. ma pɛkyɛ sika na menya ntwae Na wonya sɛ ntwae a nka ɔno aka kyerɛ sɛ nyinsɛn no nyɛ ne dea. na Adɛn na nkɔtwae woantwɛn ankɔtwa sika no ansa na woahunu akwadaa ne papa? Adɛn na woantwɛn ankɔtwa sika ɛno ne no? ne me me magye biribi atom ɔbɛdeɛ ma mpakyɛ ma ne nyinaa sɛ Wobɛtwa ba wobɛ makasa wo wo akyerɛ no wobɛfa ne DNA no? Ma mpakyɛ ɔna bɛn me ɛka ma bɔ koraa ɛkɔ bɛɛ 300 million. Ɛyi ɛyi kef wa wabɔ ka sɛn? Ba ɛkɔ 300 Na wo million. savings a na egu bank no koraa na wose wo ne Yima di ɛyi ɛyi Me kefo so di na ɛyɛ sɛn? ah me ne ke wɔn wɔn di me sika wɔn Anyɛ ne na me. na wose wɔfrɛfrɛ wo sɛ ma no bosea. Ma ma ne bi ma Woamma ne bi ma da. ma ne bi ba. Ɛna ɛyɛ dɛn na abɔ ka 300 million? Ma me kyɛke kyɛ sɛ eh ma ma duru. Abosome nan na wawo no wabɔ ka 300 million. Aha three from Na na ɛhɔ no ah na ɛfiti wo sɛ. nyinsɛn no deɛ fa ne ho bɛn? Dabi. Meyɛ ka Ah nokorɛ dɛ. nkyɛ wo wo nyinsɛn no deɛ fa ne ho bɛn? Wo na woamma no kwan amma no anye ne nyinsɛn ahwɛ enti wo no deɛ womfa ho so Ma bɔ magye nkɔbɔ no. blame no atom bɛyi sɛ ɛne deɛ deɛ ne no Na na ɛyi magye ɛyi kefo biribiara so ei atom wo magye nyi ne sɛ biribiara na atom. wo wɔ yere nti na na wontumi mfa ne nkɔ ne wo wo fie no a wɔno nko afie na na Madam, wosɔre a woda ma, yi. madam, madam ei, meka me ano nan sɛ, me ankasa me ano kasa, meka wo nan sɛ me yere biara. Me deɛ ɔkaa sɛ nyinsɛn no ba mu no, me ne deɛ ne sɛ, me menka sɛ adwuma atena asetena me ne sɛ me ne bɛyi hyɛ date o. Na madam ɔn sɛ me dii kan kaa sɛ adwuma a meyɛ no, adwuma na meyɛ no, mmara a ɛwɔ ho no, wotie yɛ ade pɛ bi bɛsɛe, ɛna ayɛ bɛrima, wonni kwan sɛ wotena fie. Enti me mede ka kyerɛ sɛ ɛyɛ dika na ɛsɛ na mekura me no, mmara a ɛwɔ ho no. Enti adeɛ bi wɔ hɔnom a, ɔmfɔɔso, ɔno no ɛmfrɛfrɛ me mfɔɔso me na me ne no nyɛ, ɛ, wahu deɛ mekyerɛ wo no. Na ɛmmoa me, nyɛ saa deɛ asɛ sɛ ɔgyaa nnoɔma no abɔ me so sɛ ɛna me na mɛfrɛ wo na mɛ na mɛyɛ sei na mɛyɛ mistake because kaa no mmara a ɛwɔ ho mentumi ntumi nyaa ntena fie meyɛ nipa bi a meyɛ man meyɛ bɛrima ɛsɛ me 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 fight na obi ntumi bɛsika me sɛ obutom bɛrima biara wonya ho a wobɛdɛ nti adwuma bɔ sɛ ɛnti sɛ korɔ no nti adwuma na meyɛ no ana ɛsɛ sɛ me ne te no biribi a ɔnyɛ biribi koraa no a wɔka kyerɛ wɔka baako paa mo wɔnyini ni wɔnka na asɛ wɔka ɛbɛyɛ simple ama no Because mmara no kaa no, me me kaa no koraa, nipa sɛ nka mede kɔda me ne fie o. Ɛsɛ nka mede kɔsi kaa wura ne fie, ahomakye na nka masan akɔfa. Ɛna makɔ makɔ ho kyɛw ara na yɛahyɛ mmara ama me ho. Okay, na ɛnti ɛberɛ a wɔkaa saa na ɔbɛhuu station master afei woyɛɛ sɛ wo deɛ wobɛboa nkakra nkakra no, wode w'ani kɔ kɔhwɛɛ ne nyinsɛn no? No, madam ei, Ɛhɔ na nyinsɛn no baa so na ɔka kyerɛɛ me sɛ ɛyɛ mmea a mekaa sɛ ɛnyɛ mmea no. Ɛyi wɔkaa sɛ ɛyɛ mmea no a wɔse nyɛ mmea no a akyire no ɔsan baa sɛ nyɛ ɔse saa asɛm de menye ntomu no. Ɛne deɛ mamfa m'ani ankɔhwɛ, mamfa m'ani koraa ankɔhwɛ. Okay. Um, nti ɛberɛ a wɔwoeɛ no deɛ woatumi de w'ani akɔhwɛ akwadaa no? O akwadaa no deɛ makɔhwɛ no. Okay, um, wokɔhwɛɛ no no wohwɛ akwadaa no a um, wɔsɛ wo mma no mu bi wowɔ mma mmienu dada wɔsɛ bi? Ah, mewɔ mma mmienu dada. Ɔ ɔsɛ wo mma no mu bi? Madam ei, deɛ woka yi deɛ, sɛ wɛ me ɛna bɛkyerɛ mekyerɛ biribi kyerɛ wo sɛ akwadaa no a ɔba wiase no, wɔno wɔnim Ɛyɛ adeɛ biara o. question, ɛyɛ question. Mepɛ sɛ wohu sɛ adeɛ bi wɔ hɔ a wonnye ntom, but ebi ɔbɛwo ato na abɛkɔ akɔhwɛ atumi sɛ ah akwadaa wei deɛ Wɔsɛ me ba wei a ɛnyɛ wo a ɔnyɛ wo na abɛka akyerɛ deɛ ɔsɛ no wɔsɛ ayi wei anaa wɔsɛ wei anaa oh akora wei deɛ ne ho biribi sɛ me saa na mepɛ sɛ mehu sɛ wohuu no no ɛtɔ wo so. Ah mekyerɛ sɛ akora no wɔsɛ wo ba bi anaa wɔsɛ wo. Madam. Yes. Me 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 adwuma a meyɛ hwɛ me bo mfuo bɔe. Biribiara ni hɔ a bɛka a me bo bɛfuo me nua bɛrima nti ɔsɛ wo anaa wɔsɛ ɔma nom bi. Asɛ nsɛm bi a ɔbɛka no mede yɛ na mehwɛ no sei a na ɛsan yɛ mmɔbɔ paa o ɛsan yɛ mmɔbɔ because wo no wonkɔtwa adan wo ne mmarima mmienu na di akyi obiara nim nyankopɔn kɔ ne hu sɛ wo ne mmarima mmienu na di akyi fine ɔbaa wɔnyem no wɔne nim ne kunu. Enti wokɔtwa wo scan wie, woyɛ obi biribiara wie na wohu sɛ barima wei na ne ne nyema. Simple, wode ma no a, ɛyɛ smooth. Wei nka asɛm wei nka mo koraa monte bi. Nyinsɛn saa mpa na woawo na mehwɛ me me ba anaa me yere. Ɛyɛ simple. Wo ankasa no ara wokɔfa nsɛm bi aba na nnipa bɛyɛ pɛn agye wɔn bra abɔ so na wɔn guagu asɛm no. Wo ara na akɔfa asɛm no baeɛ o. Na nnipa bɛyɛ pɛn na agye wɔn bra abɔ so na wɔn guagu asɛm no. Na yɛ sɛ wo ankasa wokɔfa manso asan abɛto hɔ sɛ yɛnkye. Wahu deɛ mekyerɛ no? Me me wɔfa ka Mahunu kyerɛ me sɛ, paa. Madam, wo, madam wotie me? Metie wo paa, Kay. Me wɔfa ka kyerɛ me sɛ, makyerɛkyerɛ me nyinaa akyerɛ me wɔfa. Waka akyerɛ me sɛ, ne m'abusuapanyin aka akyerɛ me sɛ, nnipa yɛnkye ne ho manso. Mehwɛ akwadaa no ma akwadaa no nyini. Biribiara. Nti na woyɛ a, metumi bɔ, mehwɛ a na meka biribi sɛ, ɛho nhia. Yɛnhwɛ na mehwɛ akwadaa no na sei. Seesei deɛ, me ara, me ara me kaa no a ɛho dwo no, abɛdi me nsa kama. Nti seesei me, me ara na mede kɔ kwan so na mede aba. Deɛ mmara wɔ ho kyinkyin atwan no, Nyame ayɛ m'adom, mafiri mmara no kakra ase. Nti Na akwadaa no, Kay, wogye di meyɛ sure sɛ sɛ. ɛm, biribiara nha wo saa bere yi a yɛrekasa yi sɛ bi a wobɛhwɛ akwadaa no ne adeɛ no, biribiara nha wo i- wo mu, Ɛnna yɛnka, yɛmfa nokorɛ nka asɛm, deep inside you, wowɔ dɔ ma akwadaa no sɛdeɛ papa wɔ dɔ de ma ne ba. Sɛ akwadaa yare a, sɛdeɛ papa nya ayamhyehyeɛ ma ne ba so to no kɔ nkɔ hospital no, wowɔ saa dɔ ne ayamhyehyeɛ no ma wo ba yi? Sɛ dɛn? Sɛdeɛ, hmm, sɛdeɛ papa hwɛ ba. Woahu sɛ akodaa deɛ, sɛ wohunu sɛ yɛ wo deɛ a, wowɔ dɔ sononko ma no, wowɔ ayamhyehyeɛ sononko ma no, wowɔ tema sononko ma no. Saa nneɛma yi nyinaa wowɔ de ma akodaa yi. Madam ei, deɛ meka ne sɛ, deɛ woka no nyinaa wɔ m'akoma mu. Sɛ nka mɛka, menka sɛ menhwɛ no, nka mɛka sɛ Ɛnyɛ no, ɛhwɛ wɔ hɔ. Ɛnneɛ wɔbi koraa tumi kɔfa akwadaa wɔ children's home na wɔhwɛ no. Wɔbi tumi adopte obi ba na wahwɛ no. Ɛno wɔ hɔ. Enti sɛ ebia worefa no sɛ, okay, ma adopte no, me ne maame no atena pɛn, enti ma memfa no saa na menhwɛ no. Anaasɛ worehwɛ no sɛ wo ba, sɛbi ɛsɔ sɛbi ɛnyɛ ado, ma ɛno sisi mmra so, wokɔtea no ba na worehwɛ no. Mehwɛ no deɛ a, sɛ me ba no na mehwɛ no. Daakye akora no bisa ne papa biara a ɛnea. Okay na sɛsɛ akora no wanya bosome sɛn? 4 months akora nya bosome 3 yɛto ne din wato wo ba yi din? Wose? Wokyerɛ sɛ wohwɛ ne deɛ a yɛ wo ba ne din de sɛn? Ɛhɛn metie wo a metie de ka ho. Edin bɛn na ade ato no wanya bosome 4? Afei na me ne no bɛdwene ho sɛ afei na asɛm no me me sɛ fɛs na saa Ana ayɛ ayɛ ne nye ne nye asɛm na ɛwɔ mu. Enti afei na me me ne no bɛdwene ho ne afa edin de ato akwadaa no, me ne no mmienu. Seesei kɔ no na me ne no bɛdwene nsɛm ho o, madam. Dabi, wo mma, meba o, meba o, wo mma mmienu no, wo mma mmienu no, wɔn nyaa abosome nsia ansa a wɔto wɔn din. Ɛno deɛ manso maso. Me se, wo mma mmienu no, wonya abosome, wɔn nyaa abosome nsia ansa a wɔto wɔn din. Nti me mma no mmienu deɛ wobu sɛ saa kɔkye na. Exactly because ɔno deɛ wo ne wɔn maame no atena ma wɔhunu sɛ nkodaa no yɛ wo dea enti woto wɔn din berɛ a ɛsɛ mu but akwadaa no anya bosome nnan enti sɛ wogye tom sɛ yɛ wo ba paa deɛ a nka woama ne din dadaada. Deɛ ɛwɔ mu ne sɛ me mma no mmienu no a mewoo wɔn a wɔn maame aka baabi no maame no anka ankyerɛ me sɛ nyinsɛn no a menyem no anaasɛ sei no ɛnyɛ wo dea. Wɔnkaa saa nsɛm nti menim sɛ ɛyɛ me mma. Mewoo wɔn nso me mma obiara mmɛka nkyerɛ me sɛ ɛnyɛ me mma. Mepakyɛw wahu deɛ mekyerɛ wo no? Saa. Ɛhe, enti seesei no, seesei nnipa, nnipa, woyɛ dɛn nnipa, woyɛ dɛn nnipa na ɛbɛtu wo fo, ɛna woyɛ dɛn a wofa sika kɔkum nnipa a, nnipa na ɛbɛka asɛm no, woyɛ dɛn a w'asɛm biara ba a, nnipa na ɛbɛka. Mahu sɛ akwadaa no a ɔwɔ hɔnom no, ɔnni, ɔnni, ɔnyɛɛ me bɔne, enti me menyɛ no bɔne. Enti deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, yɛkɔfa obi ba koraa bɛhwɛ no. Ɛnte sɛ nnipa a wo ne no ada da, wo ne no ahyia mu da. Exactly! Aba firi wiem aba. Enti deɛ ɛwɔ ne sɛ, deɛ me wɔfa no ka kyerɛ me, ne deɛ mo afotuo a moretu me, ne nsɛm a moreka kyerɛ me no, mafa aba no a ɛwɔ mu no. Enti ɛfiri nnɛ, saa mmerɛ yi kɔ no, ɛna meyɛ nhyehyɛeɛ bi a me ne no hyehyɛ no wɔ akwadaa no ho. Simple. Ayɛ sɛ deɛ ɛyi, me ba ayera na makɔgyina akɔpɛ no, na mahu no. Enti deɛ Ɛdeɛn moadi ne nhyehyɛe deɛ na wo ne monni no nkɔ. bɛhyehyɛ wɔ akwadaa no ho? Enti deɛ moadi no monni nkɔ. Enti sɛ ɔbɛsan de akyire deɛ no aba mu deɛ a, wɔde ba mu deɛ a, sei a na asɛm no da hɔ, na ɛyɛ manso, ayɛ sɛ ayɛ manso na ɛda hɔ. Na kyerɛ sɛ, Enti deɛ sɛdeɛ moadi wosi no ka wo monni nkɔ. nsɛm yi, me ba mmienu no deɛ wɔn maame ne adeade no, me me deɛ, deɛ wo kasa yɛ mu nyinaa no, mehu no sɛ me ne ɔbaa no ayɛ bi da, nti ma menhwɛ, ma me, ma menhwɛ akwadaa no, but wo mu no deɛ, ɛm, ɛ, sɛ ɔdɔ, fatherly love deɛ, Madam, ebi nni hɔ mma ɛyɛ akwadaa no. m'akoma mu. Mese, woahu sɛ, me me deɛ, ɛnyɛ gyaa m'ankasa na magyaa Amerika o, ɛna. Yi firi me tirim wɔ hɔ. Magyae biribiara ma no aka. But akwadaa no deɛ wonnye ntom sɛ wo ba. Wohwɛ no bi Ɛɛ, kɛkɛ. akwadaa no yɛ me ba. Me, seesei a mehyɛ mewɔ agyapadeɛ seesei na meyɛ will ama me mma a, akwadaa no ka ho me, me mma ho. Wei deɛ w'ano a. Wei deɛ w'ano w'ano kɛkɛ na ade ka. Menye ntum. Wei deɛ asɛ w'ano a w'ano kɛkɛ na ebi a wode ka ama amansan nyinaa te bie but menyɛ sure sɛ firi w'akoma mu yɛ a wobɛyɛ. Adɛn na ama yɛnyɛ DNA ne yɛhunu akora ne papa ankasa? Adɛn na ama yɛnyɛ DNA ne yɛhunu akora ne papa ankasa? Mepakyɛw wo se? Adɛn na womma yɛnyɛ DNA na yɛnhunu akwadaa ne papa ankasa? Ee, madam ei, akwadaa ne papa ankasa no, seesei akwadaa ne papa ankasa, wɔn a wɔgyina hɔ yi, wɔkaa sɛ akwadaa ne papa no nyɛ mea. Akyire wɔkɔ kɔtwaa scan no, scan no nam na hui sɛ akwadaa ne papa no yɛ mea. Mepakyɛw, wohu deɛ mekyerɛ no? Mete aseɛ. Nti mmɔɔ no a me me mekɔ sɛ nkɔfa akwadaa ne papa ne wei ne mmra no, na yɛka biribi manson manson, ade no ɛyɛ tenten na Manson na na ase akwadaa no nso renyini. Mo a na akwadaa no renyini no, nipa no a ɔwɔ ne nkyɛn, wɔn nso rebrɛ ne dwam. Mepa kyɛw, wɔn deɛ mekyerɛw no. Wɔbrɛ ne dwam. Nti, seesei no, sɛ moasɔ ano na biribiara bɛdi mo nsa, wasan akɔ aba asan aba mo nkyɛn ama biribiara bɛdi mo nsa a, asɛm no, ɔda, adanseɛ no nyinaa bɛdi mo mu o. Fine. Me, deɛ mempɛ ne sɛ, ɛbɛduru baabi no a, Me mabrɛ akwadaa no ho ara no na ɔbɛtumi aka kyerɛ me sɛ akwadaa no koraa sɛ mede de ne nsa Ɛno nti no yɛ point no. Enti sesei sɛ yɛmfa no sɛ woahwɛ akwadaa no ara na akyire yi biribi asi ne yɛhunu sɛ akwadaa no papa no ɛnyɛ wo a, na mmom no sɛ ɛyɛ Emma a, wobɛsese wo ka nyinaa ama Emma ne Linda atua anaa wobɛgyae ama no aka? Mede bɛma Nyame, mɛgyae ama no aka. Eh, Linda wo ka biribi. Pampa kyan, ɛka koraa wabɔ no, ɛyɛ me wu yie yaa. Me kora message no nyinaa gu me phone so. Me sese 1005. Tikagyeɛ ne ne ba so a, deɛ ɔka nyinaa na ayɛ no. Ma deɛ mo nka megya ne nyinaa ma mo. Megya nyinaa ma bɛka me mehia deɛ ne no. Ah, adɛn na sɛ DNA ho hia wo saa? Sɛ wonim sɛ akwadaa ne papa ne Kefo, so adɛn na DNA ho hia wo bebrebe saa? Deɛ wɔyɛ no mampa nso 2 million ɔde bɛba one week o, one week na me wi so 2 Dabi, million no. me mehu sɛ ɛnyɛ Nanso no deɛ ntia. ɔbɛsa ahyɛ me no ma Me metumi mehu sɛ frɛ na w'adwene papa yɛ wo ntanta. na ɛyɛ gyi ma Aha, ma ɛnyɛ mehu sɛ ntanta o. w'adwene yɛ wo ntanta asɛ Kefo so asɛ yi ma. Ma nokorɛ ni ɛyɛ ɔno nti na mpɛ sɛ ɔhu mu nokorɛ. Sɛ sɛ Nokorɛ ɔkɔyɛ na nti. ɛnyɛ ɔno ara nso ɛ? Mampa kyɛw sɛ. Ɔkɔyɛ na sɛ ɛnyɛ ɔno ara nso ɛ? Ɛyɛ ɔno ara, mepɛ sɛ ɔno ara hu nokorɛ. Sɛ me me ba hɔ sɛ maka asɛm no maka nokorɛ bi a ɛwɔ mu bi a, ɛyɛ ɔno a, megye me ho tom, megye Mate, di. enti yɛbɛhwɛ na yɛayɛ ho nhyehyɛeɛ, but eh, Kefosu, Normal. eh, saa berɛ yi sɛ wo se wompɛ sɛ akwadaa no ho mansotwe ne adeade ɛbɛba na wobɛhwɛ no because obi koraa tumi akɔ adopte obi ba na ɔhwɛ no deɛ a, ɛnneɛ Aha. wadaworo ma, ma w'ani nkɔ akwadaa no ho kɔpem sɛ yɛbɛyɛ DNA. Ah, madam, akwadaa no deɛ, madi kan aka akyerɛ wo sɛ, Woahu sɛ wɔreka 2 million bi asɛm, ebi koraa ebi koraa yɛ 1 million, ansa no na wɔnka ne nyinaa kama. Ɛnyɛ sɛ m'asɛm wɔ the 100% o. Mekyerɛ wo sɛ adwuma no a na meyɛ no, adwuma no yɛ ahokyerɛ adwuma, ɛsan yɛ spare. Woahu sɛ yɛka spare a, yɛn borɔfo no a yɛka no, yɛnte borɔfo. Spare no kyerɛ sɛ obi na de kaa no yɛ adwuma, ɛna ahokyerɛ nti waka no ama wo sɛ woyɛ no nkakra nkakra. Wahu? Enti sika no sɛ menya 2 million a, 2 million no yɛsɔre so bɛyɛ mmiɛnsa ansa na menya me fa bɛyɛ 50 cedis. Mepakyɛw wohu deɛ mekyerɛ wo no? Enti seesei no deɛ Nyame ayɛ adom, me ankasa me machine na me use no, Nyame ayɛ adom me nsa aka. Enti mmara tententen no a na mewɔ hɔ no asɛm a na mema 2 million ne 1 million no, ɛnni hɔ bio. Ɛna ohia biribi nso a, because of akwadaa no, mɛtɔ ama no. Okay, Mɛtɔ sɛn biribi sɛ a wo mɛtɔ send ama no. sika kyɛ, ɛnya Enti sɛn? ɔ ɔ ɔh ɛɛ me ankasa mehu no koraa ne ne so koraa te, ɛ ɛ ɛsan yɛ me mmɔbɔ. Ɛyɛ me awerɛho. Ɛnneɛ yɛ ne ntɛm ɛ na ɛpɛ kakra tum fa ma yɛ sisi ɛ. Nti ah sisi a sisi madam nti wɔn pɛ nɔmba a nɔmba a me me frɛ sɛ me Ne me nɔmba me no ɛne ara sika. nɔmba no ara wode sika Ne to so nɔmba no obehu. mefrɛ no nkɔ ne nɔmba no mefrɛ no nkɔ ɛwɔ me phone so mefrɛ nkɔ. Ɛno ara na yɛn nyinaa yɛde yɛde frɛ no mepakyɛ wo deɛ sɛnde sika no to so obehu no obehu no afrɛ wo. Sese sese me nsɛnde sika sisi ɛ. Ɛɛ seesei akwadaa no kɔm de no, wo ba no kɔm de no. Because yɛka biribi ana sɛ wo se wo nte aseɛ seesei deɛ a, akwadaa no responsibility aba abɛyɛ wo deɛ o. Ɛno nti no, ɛwɔ sɛ wotumi hwɛ no te sɛ deɛ wohwɛ wo mma no. Ɛno nti na anka yɛn nyinaa no, yɛpɛ ɔkwan pa a yɛbɛfa soɔ. Ba yɛka a wo se kyenkyene akye, akwadaa no ara wo ara bɛhwɛ no. Wafiti aseɛ sɛ wohwɛ no deɛ ɛyɛ ɔba. Ɛnti no, menim sɛ wo mma yi a ɛwɔ hɔ yi, ɛɛ adwuma mu ɔden deɛ, ba mmienu no sɛ wo sɛnde wɔn sika. Adwuma mu ɔden, wo mma mmienu no wɔn nnidi. Hello okay. Wobɛka te no adeɛ no ma yɛnka deɛ ɔwɔ hɔ. Wo se adwuma mu ɔden but wo mma mmienu no wɔn didi nti deɛ nti na wei no deɛ wonhwɛ no na wose nneɛma mu ɔden na kyerɛ sɛ wei no wohunu sɛ yɛ wo ba ankasa. Yɛnyɛ DNA a wose bue. Wonyi wɔn akɔyɛ DNA kɔfa sika no bra na yɛmfa nyɛ DNA no mfomsoɔ no dodoɔ no ara mfomsoɔ ano yɛnyɛ DNA ase bue DNA yɛyɛ no kwa yɛyɛ no kwa yɛkɔtete pa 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 papi ahaban ɛne yɛde ayɛ DNA doctor. Marco. Sɛ wowɔ sika wɔ hɔ a, ɛkyerɛ ne a yɛafrɛ doctor well sɛn na awɔ da hɔ. Papa kyɛ ɔno ɔno Ah, sɛn na awɔ da ɛbɛ hɔ. mi ayɛ DNA Meba o, sɛn na wowɔ da hɔ. keka keka Wo deɛ ka me yɛhunu sɛ deɛ Maame wowɔ da mi hɔ. ni hwee da kɔ mi sika nyinaa sa Wo wode sika no bi da hɔ. Me Wo a adamba wayɛ mi wo di mfomsoɔ na adamba wokɔfa mi wei aba di wode ka sika no bi kan. da hɔ. Me wɔ sika da ɔbɛ sɛ sisi a asa mi sisi a mi ni. Ah, yɛka deɛ da hɔ sisi a ɛde bi sɔ so Ebi na akɔyɛ hɔ DNA. mapa kyɛ ebi na hɔ. Wo a wayɛ wo mfomsoɔ no nso wode wode DNA nsɛm kɔ ha no sɛ ɛnyɛ wo no wo wa w'adeɛ tu amfuro tu amfuro tu amfuro no a nka sese nka wɔ problem wɔ akwadaa no ho. Doctor Marco fa kyɛ me. Yoo nyɛ hwee. Chop money no baa mu no.